spiritual denti a parent wo ho ni say sa akoda na odi na ba wiase no o ma na ni so a oso hwe awofo anim enti akoda de ni se osofa because of obi especially the parent but oba bi so timi irresponsible na oba de because na minim se be ma si on hwe ni ba oso timi ba oboso na wo hwe oba ho na ye bedu ba bi a esese maami a wono nko a se single mother wa hwe akoda no ana efia ejija se be kan sa mintin efia ejija uwom wiwom pacho e dadia yo ana ye fie ben anti bi medase didika memfa kwanya so na menchia famous achercherefo famous tapas achercherefo ewo nisuku mu ho nyina na menchia tiefo so enka ho na potoka sem no yaka broken homes obi say ye fie abobo ana fie abubu se broken no kire se abo ana abu nanso ye hwe definition no pa was say a family in which parents are divorced or separated kire se ye ka fie na nka awade no oba ne be ma no wo maka bom ana ye baako enti ekoba se wo magyae ana se wo mu atete baako te ne baabi ana baako te ne baabi a eno ne ye ka ne se ya da sepa ne sa enchemu sebe ya ye nyina ye betas enti se de enye owuo na betete won tem a eno ntimi nka se ye broken home and they say bia oba ne frim be ma ne frim eno ye be classify no so as a broken home da bi se ba ko be widow dia enye broken home ene ye ba ko aka otimi kopu obi be hye anan mu ntem but broken home no dia we ntimi nkope bi mesha anan we ntimi nkope bi mesha anan so obi akope bi a owia and Charlotte o person can be kakra to support guidance broken homes no but why meso madam wase wosa akwanya kese ya mode amami na madam director Mr. Owusu ote Kwabno Owusu municipal director of education ejuso ne frontliners ne officers ne nyina se na yesan ba ye topic yi so se ye ka se broken home broken home eye efie anase abusua ejija na eba because emu ba kon ebia separation aba anase awarija ye aba wo sa abusua ni mu eba sa na mofra na ewom mom na edi emia ewom enti ye ka broken home a eye efie a ejija anase efie a oba separate akotena baby anase be man so akotena baby because of one or two reasons bintin. Okay me da se papa na e bra ye fa topic na ye sua de kakra about it no 2021 census Ghana Statistical Service almost census data and ancestor figures na me quote no as at 2021 na 500,000 divorced individuals in the Ghana has say as at 2021 census na Statistical Service here 500,000 divorced individuals. Okay, record me da se pa me da se recorded once because if you all cry be a buy if you cry no money won't see me and record one. And then 400,000 separated individuals and you see recorded into which 500,000 divorced and 400,000 separated individuals recorded in Ghana per the 2021 census and ma na omejai aware that same year recorded 362,233 recorded and a memma no 190,832 in our ba separated non so a man 252,079 and a man a memma no and so 153,011 into share figure see it means that whether separated or divorced, a ma no edosun saying a mema pay yan kasa figures Statistical Service de ba say ma dosu saying a mema ewo Ghana has saying
me to amamu bi enu nyina 500,000 divorced individuals recorded anya hwekra say we mu ba ko bia bewo eba anya hwekra fan say one of them ebewo ba na che say enkra so be 500,000 ana achache from pacho meboa and say 500,000 eja ya ware it say 500,000 omu bia wo ba ko a it means that enkra 500,000 eno maami ana papa eja ya ware obi maye 7 obi maye 5 meda mitimi po de meda aba form no class at least omu ba ko enti ye ndi kan be hwe say courses no minim marriage counselors amwo yimu counselor o de be ba ho with the education side ni ade no eja counselor e dey ne beti ama divorce ne separation figures recorded once e do so san ye wi na yate aba esunsunsanso a e be bo enkra no so yo anti bi medase na say ye hwe de e de saa ne ma no ba me pa choi de de saa ne ma no ba no e bebre courses ne ye bebre na ma me nsha se mfiri over expectation ye di ra warium yes oba bi kwa awade mu no wate se oh asomasi ware ye no be ma onya no no omutena ebe bosome nsia watoka ama no oba no kura na ka asafoa enti men so me koi minim se menya ka ne bi enti wokọ afi emfie mienu emfie miensa na ka na mai na afi wo hwe ne namfo na wone wo munam na ase on de wakam enti eno ema afi wo sha ase se wo da subi edi etimi ko fasa ade no ba ebi nso so nye ka asem na emom ofa ne se ya me wari die enema bi ti sei enko sade na me gina no okọ se da so te saa o se na ni awade a me wari ye kura eso mfa so ne sei efri se na minim se me ware no afedie sei na ebesi ankosi saa na che se niema na osusu se awade no okoma obenya no wanya etimi ema aida se wono mami ka bien ko CV ka mami ka bien ko CV asem bien ko CV and you bring bien ko CV Akoma edansiom na yet mediat na order Akoma edansiom na yet mediat na order Akoma ejo Akoma ejo ni ebe mebe tumpo Akoma ejo Akoma ejo darling ni ebe mebe tumpo oh azota wa ne kwanwa akwa na ebisa mesa fono ye pe soft ladies meyin fono so ye pe gentlemen ye pe besia na no zinzin aka kra na wakateti Uncle Bob say the mob sound zero ye pe beyin so on page my aka na wada no ko the man warin ye rabazam kwa ware Asidanka saforade se enenso odi yenkwa cheyen na yenya hoden yaba be ye adwuma ahye Ghana enumunyam na ne kesepa no yede ama yenyankopon ono ene hwahwa yede biada yenem yesoriem yedidie yenumu na oni yen enam enenso nyame adom ahoden ewo ho ntino yaji yakonwa yede enkomo ebremu enra asema yebeka ho asem producers eye production na msiye na broken home so kra dia ya na ewo nsunsanso won kra so na anope kra before ye beba studio ya ye boaboa ye ho aba no akra bi freya oni Nana Bila Kasai chief executive producer areho enkra ni bi bre papa nti senra asem na ye kan ye no na hili enkra na onim bebia ne maame wo ne papa neti so nyama nkoyi osefuni a wafa crowd ya frɛ Nana Bila ikra no papa ne bakra no obehu sɛ wafrɛ a ensem bebre enuanom ne adɔfo no sa warigyaye awariguo ba aya ento ba na saramwate ento ba na kwan bia so
every means and way possible a wodi wani bedi uba no chi no ayafa hwe uba no areho medin the Beatrice Piogabra production team members Nana Bila Kantanka and akonwa se no sisim no nyasem ketwa krakrakrakra Emmanuel Owusu little Swatus Kojes Akode Emmanuel Kwame Vadi and afin suko streaming room hono so anana ya ewo ho ena Beluchi enso ho a ene omoboy chidom ewo that side na oba in house nso so dia immediate left Adwa Peggy owo ho infifi PA eno so ra PNDM so kakra no ahonho no ono so ewo ho nom ena me immediate right enso oba ya brefo omo ena agim konwa ye ba bedi enkomo na ene enkomo ne ese hwan ene wadamfo Yesu ye madamfo pa mo so me say hina ne odamfo pa Yesu ye madamfo pa so brani ye di said ye krara na wan kasa nka mbeka you see sometimes you bend the curve na no aye news ananyesa the news is newsing no cry no cry me TV o streaming room hono sa na me tu di ya nka mbesre aha nti no na de bia fa nchan sa na chesa ma de na ya kono na ye de ne hwan ene wadamfo and obi se ne phone na ye na damfo me say me number 1 chesa me pon fia na me de me ka gidi me nya ko dru fie na light wo ho se pe na yes me dru heaven no cry me bia me phone no so sa me phone ye madamfo TV crowd ye mempe phone na obi so social media ho kotina ho no ma no wasrea na ne ho atoni sei obi so afekubo wan friend no cross mini na ye nko ba bia oye nanfo ama na wo wadanfo no pa de na ode ayewo a odi betu obi fu se da bi aya susufa enyonko se enyonko titire ndi na dodo nti na koto when yetri tene ye besua who is your friend o ma me na ye wadanfo o papa na ye wadanfo boss Evans wa begina hoi ono na ye madamfo di GJ Ashanti Regional Secretary oni era omudi si mitri so ne ma pampa so amede tie omo se ope mpo you go nti boss Evans ono na ye madamfo ana say Emmanuel Owusu little ono na ye ma say fia obi edim so ye madamfo or you be snake and grass friend pa ene maka enti who is your friend san komo we ena ye ba bebo so ehu ye besua de afi san komo we mu pa because me personally minimo bia ojeje na danfo edini rura ni fie ya na danfo no so onyanji ni kunu no kra ogusu a woje so who is your friend why na ubie upuno ema no mane ba ufie obi si onu aware nti sujeni nye na danfo obi so ye sujeni nti oware ni enye na danfo who is your friend eno hom komo ena ye ba bebo na motivation no we me free uncle Ebo White or a marriage counselor or sign a motivational speaker uwie obi asem na obeka ya no credit no ne ho na me fast asem we na me fa na former minister bi enso are share some message no or say be respectful to all manner of persons na san call no debi they will be the destiny helpers in your life or say na oton cars that time no ya brantie pa no na or sales executive or car company bi mo na papa bi e ba honum na o hwe papa no hu na ene ne polythene bag bi na ne mpaboa ne hu futuro a waka say bia sebio penny e da menimi kra no ontime to o say ho no moto executive cars nti e executive cars na asem de mu nim ya de obi de aye museum ni bi no nti nya obia sa na etimi wura sa car dealership shop wo so kwa akopeka nti papa ni wura ho no na other executives ni nyina so obia yinani chese ya nkokra ne akobisa papa ni say wo be peden wa ha no say sorry ye only papa no call round call share the opinion papa ni say I want to buy 2 of the cars, the most expensive car in this shop and the second expensive one for myself, one for my wife. O say afi ono kra na ntimi na no say obisan said, do you accept foreign currency? No say yes, not knowing say papa no wa ye adwuma ma UN agencies ni bi
Emma yetua ne ka in dollars ti oje dollars na no se me de beto ka ba kwa ma me yere na me ankasa so mato ba ko ti ho no be free junior executives ne ba ko se mo papa we ye nko na onko ye deposit na ye release ne ka ma no nti esasem we ena former minister bi under Nana Dodanko Akufo-Addo government. It's the assembly wa. Ayo dio here ni wa you are. Operate open door policy. Inti obia have access and has access to the office honom. Enya fe na appointment bi the moment abeba queue we ni ho ne de. Obetimi akọ. Say na papa no. O se o contract wo region honom na the certificate na da wa yen sign ma no. Nti ada ma me ne ba ya of free the coordinating director omu hwemu ni ade nyina na chese papa no e wo se sign certificate na wo hwe papa ne hu no odi run the office wo na won ka so ye contractor no sign say 10% you see my papa no kra ma ne hwe but she didn't care e yoba no koi ti emre so say okwa stand for MP no wo se o ho no ma na papa ne ma obi frɛ no ka chen say everything anything about the campaign obe finance papa ne finance the campaign nyina e ma obe ye MP ina president Akufo-Addo bi ni aba no o sign e ball no so e ye no minister ankasa nti de meka ama me kasa ye tintin nyina ne say respect all manner of people obi ya akra pa aya bu no because baby awo kɔ no e bia no ya akra no wate bibi say ho no e ho nye nti kɔ na awo kɔ no enso hwe bi kwa akoto obi so ye panyin ye se de panyini ote fom a wo hu no wo akra ye du si dan soro a wo hu no nti fa panyin buo ma no fa akra buo ma no se nipa no hye designer dress abu no o hye force die ni bi so a bu no dio se nya nipa ne city bia no respect all manner of persons and such people will be your destiny helpers in the near future. Midin the Beatrice Fugabra obetimi afrɛ me auntie bi oba ya me hyase efiri ho ma ha ye mi auntie bi ho ye de everybody does cry no so adom me ho ye papa de nyame asi akra na ofrɛ ye na mama me mood aye dull but sometimes topics bi wo ho ma ya ye de ba oje ho aya na yo but we wie na utie che feedback na then it tells you that topics na ebu ankofo pa nsema ye kan ha no ebu ankofo akra 16 years the of friend ni hadwe ne kwan wa but producer see ye be hwe kwan ye be fa so a ye be boa akra all right motivation no yen kakakra na yenko anti be me da se ye fa akonya we so na ya chia etifo nyina ene woman bi wo market ye friend no anti Sarah se wo hwe pa na mekra na menim nti ene midru kroma no wo frɛ me na metwam wo ne shop anim bet na menim se wo hwɛ program no so ba ya metie mu program ne pa okwa ka cha anti broni sem na me se anade wonim ni din wo se menim din bet okwa ka cha anti broni se anti broni se mechia no nti se wudin no ya asesa kwa anti broni maame na di wudin ma na pesa pesa maame na din de say o de anti Sarah okay and was okwa ka cha anti broni say o chia na me so wonim ni din ye friend anti wo se da bi me ba be chia no wo se ye friend anti wo se ye friend anti broni nti me hye da enchia anti Sarah mejo so papa mejo so nti na ye da atiefo nso ase se da ne da nyina o mkasa fidie no da anti bi motivation no and I will say why ye down kakra bet akai men se bebre I will use mine as example because of say my experience me na won't even stop madam for me ma meti ase no see e kan adam for me won't even stop me ni adam for ye bibia bom until there was a time me kunu ba me nchen a me ma me hu no asem o ka chen say papa se mi wukura no a na wutimi ma oba ye agyan na mfosem a me samai kura bi die hwesi untimi stop me adamfo me ye so emotional say me fa adamfo so me di me hu nyina e de emma no there was a time na me fa adamfo bi a wo kunu me be ware ni me hu say sujafo de me ni wo mo nye namfo nti me fa adamfo bi a no nso wo kunu o wo ma 2 that time ma wo 3 na me nya wo 4 nti adamfo me ni na ye bibia bom na one day be no was star besra yen na me so makosant that kuna ne husband frame me no say
obaya me yere penamfo kakra bet me fa me ho hihye wo mo na we in particular de me hu se ya na utu me yere fo nti na me pe wasem no nti ya ka kye me yere se ni no won sesa me don de ope bia no me ya ama no anti bi me kasa kire madam fo yi otie etire wo si tie ye no na asa ono so nya access to me kunu senke bi ono so betu me kunu fiti se me ba dem kra na so ni me kunu ti we come I don't even care me mfa ho because me need bad intention bia e de man one day na ye nyina na ye hwe tele e wo dem ti ye hwe tele na me hu se enche me ma na be pon nti me kwa kitchen akwa ye aduane ti me kwa kitchen se me kwa aduane na aka wo ne me husband e wo dem ena me dem ye maduane me ye maduane hu se me kuna betena me nkyena me se na na waja asomesi ho ba betena me nkyena so waja wo no nko a ho wankasa na me se waja wo no nko a na wa betena me nkyen afei ye keka no nyina akokosi ye no madam wanka madam me kuna ka hwe ankyere me eti madam fu ni nya yie na se wiye na me kona makọ no no ane nuane ne yakọ ayie no ehọ na me kunu se me ma wonko sa ayie no ene me bufu yi wadamfo na se ase okay ena me kunu se o ma me kona me sa de na ma me kona madamfo na be ready me kire o se me se ma wonko ayie na me se ada na wo ye nipa boni ti make me kunu agree ya ehọ no be bie na no ka do you remember say this ukoye aduane wo kitchen na wo se wo ma no beba ma me sorry betena wo nchen na me se ai was koya na wadamfo no ro hey and wodi na ni share me louvers because me louvers me free me kitchen e ba wo behu me but me hu and wo ka che me husband ye ne ntem na se oba ye ba me hu no na majai wadamfo no good no okunu so I see no wo ro no ho etina me kun so hwe tv etina ni ba no say na ka denka me bon ada na wo ro ho wo so de ye ne ntem na nche oba ye ba nani kunu wa kwentuma na okunu no kwa adwuma no ogana like ye nyina am yeti one area okay so eti wana me kunu sorry ye o see because of that na me sorry betena won chain me so me sorry betena won chain wo so push me say me gya wadamfo no e wo dem anti bi me ka we na ma tiefo afam abase ewiase yenje obi andi debida de wo hu ne se wo ye so close no me experience bi no instead na me use me example kese ye bibia ade a yentima nye se ye be hye panty ba ko abom so ko be ma no kunu ni nada good ko kunu wo ho me dem se manya oba wo kunu agya me nkofa so gyani oba wo kunu wo mma me so me okunu wo mma etinka ye close ni de ye tight utumo hofo ye uhu na abehu me wo fa na wo nipa we wo so won kra na ebe yi enti se mo da ho ye nanfo me ai auntie bi it's almost 15 good years in me father am fo bi my decide say the besie bia na me father fo eti say na wo kan phone me kwa da me kwa me phone me sen me nya pon na me kofia say bo kwa me kitchen kwa 1 week kwa me ngura me kitchen na ye den didi oh say me didi wo krum and na time na me didi ni kwa say me kofia nyumra me say didi me nya kwa na me fa me phone na tv ni seso a na enu adum na me da me phone ma be addicted to that you know say adamfo anya se bi adamfo ntimi moa wo bi adamfo wo kwan wo di bo bet me die me my advice die me hu nti me father fo bi no father fo yo me da se papa era pacha ti say mama adwuma ho ye mama adwuma pie better pacha ho ye adom na so e de nyame ase so ho ye me nyame adom me ho ye papa boko mai boko pa yesu ase because ma akra me besa akra be ma wa yesu dan akra no na ba ye wi ye be hwe ha ye beti ye be boa no na sem na mo ye be ma anti Charlotte de endo ba ye no wa pe guidance and counseling no wo nyina ho no officer wo ho no nyina hini okay ho na akra ne free so ne papa net ne ma me kra woni bebia ne ma me wo ti endo topic na ye treat ye no ene ma ne dey free ti ye be ye sai dwuma no se wo fa kra ni ape obi wo home betimi akohwe akra no na omne na kasa because anhwe ya wakoha no anyway motivation na beka na motivation okay you so ka motivation okay abusia for ye nchia mo na ye mamo akwa aba mfambra koma 87.9 FM so na ye nsan so mama akwa aba mfambra onua TV so ye da mo ase se mo age yatum ai mutie ha emfa woni se abusu chapo ewo kumase ne months nso Akoma na mutie ye da mo ase nyame hwamo monko so enti esansa ha de yesua de
and the yenwie no no hu adamfo ti sa adamfo na nya abesesa no papa nso abe maintain no na ye ko motivation so ebuo wo hu yes respect eni se wo hu nipa ansa na wabu no ewi as me ma me ka asem bi da bi o se enipa no a wo fro a wo hie omo no se nipa no na wo sane a wo hie omo se obi true ekohwe owu a mentru ne nkohwe nkwa ni nyina me ka kosi se yemu nipa eni se yenim nipa uhu no se na ebi te se de na wo ka appearance asemi yes papa ne ba na wo hwe ni looks na ade na kire nam de na kwa we de na okay ta polythene bag obedi abeto enso wo dollars wo kra wo to wo ton cars ne bi kra na sa amount no emprempre na bi ni ho usika nyina na ade akra cars na be go no se wa ambeto a omukra no me sales executive shop no kra enyo dia ka ye nwe enti anti bi e wo se ye bu nipa e wo bra ye hu ni nipa ban a oye meme wa ade bi wo mi mu se uyo bi na bu ade na obro ho ase wo kwan bi so eboa wa che nipa ya so na beti ehunu dwom no ne ho na pa ne ho na papa enti se uti wi ase na ode se bio wani na tra wani nton na wadi buo wo fom a emie dos bi man because ebe ye ebi ana opportunity bi aba general wona anim ba bia opportunity ni free abesi wo so yes ye bia o pe ensentwofo asem kamede ka asem pe ensentwofo ba ma ba miensa e wo region hamaye wakwa general secretary mijidi sa won kofa obi asa bi wodi wani maye form pen won kofa obi a wa mu pen won kofa obi a wa ya ade bi atia wa aha wo pen enko obefa obi a one ne kleke obi a wo hwe form autumn say we die obume o aname emfa woni me situation bia la say de metie ne nkoma me ni di bia no me ka asem a otie onkofo bia sa emfa nko because ode ne ikweyi ebia no okogu ani mase se bi yesi nipa o mu ade yefunu bani woni masa obekwa ko expose ne ho enti sa ade no ye ma yani na ho wo ho because obu ade a ebie kwan ma wankasa ebie kwan eboa wankasa so wo setenam unya nwuye ne nko ade ebeboa obabi minister ne de ne na ne campaign no obi financing ni nyina che campaign niema ne sike kom from t-shirts posters vans fuel you see so papa ne fa ni nyina ne wan see di ni enti sa kora wo we kora mfa ho run office wo na hwe no why say enhwe ti sa tam no kas na hwa na man kwa pe no o pam no a enka hwe ka be campaign ka obebo enso we obi na sponsor wo we kora nya hwe wo ka pranim wawe wo you ahwe ensa hwe ba won say empo ade a wo ye ma nipa no ene so na ni no ye sa ade ne ma enti ante bi ebuo die be de me gina so ka say menhu nipa ni nipa ban a oye ansa na with the respect ama no ye mu nipa na ye mfa ni die e ma ye ho na no na be bie kwan e de ato ye ni me da say adamfo de ne wie a ye be ma kwan na mo abem no abeka bi why time ni nti adwo Peggy anti bi motivation hi anti bi me da say so ho ye nyame adom ai ma ye nche tiefo ne yahwefo me si dan de nyina ye betena ha na say ye bie mic ni tum ni ye nya obia at the end of the show am amfra na say ye adwuma hu no ti ye tiefo de mama eni kwanse edu omo ho agro mama ko motivation ni so anti bi ye se unyini ya mensra kwatia wona wo so ho ofe wona wo so wo ye hwan wona wo wo bie anti bi wo ye dania one day sebi oye nam e de mansonso no magot okay wa ho ofe nyina wo wiase nyina wo kire ho nyina one day wo be ye nam e de amansonso no intaya ye mre ye ho ase anti bi de ade poti na nipa ye gi wo wiase wo sika wa ye wadwen se wo de be ye ho hyepe ama obi ehun se wo bi anti bi ye wo obi asebi ye ka se sika bi akodi botofim o wo bi pa ba o ma wo hu nti the fact that awo de asiesie wo ho na ono na ye ne ho basa ne nche se wo hu na anti bi fanani twifom empo se nipa ni nibia anti bi obie ne wo ni obi daache ye no kre obie ni honom mesi ye nyina ye wo ya ne nam ne nim se ba bewie ha ebie nke ye jump tentem ne de bai but eye bre eye time enti se na wo wadi kan a
se bi nya wadwen se eno ano no se wo na waburu aso na eye den ya kire wo bi so kokoo be so sa bre na bi aburo na afa na wo so dua foforo na ono ote ne de enti amaye hwe nipa ne di bre ne din a wowo ana ne sika bi a wowo ansa na edi buo e de ama no se bi wo ye den me se odidi me na se kan so obeyo a enfa na nti bi odekọ nti ye den a uhinya wo bi e wo abrabom enu nti na bonkum wo ho enu nti na nifa e wo honom enti no matter what men show obi ansa na the respect ama no se ne nya sa na ye wa ne mane show ho e se uhinya obi wo abrabom ama ne show ho what I say enti nipa wo ye den e wo so bra ho ase because ye den ya anti bi obehinya obi wo abrabom say ye den obehinya obi wo abrabom ta ya ye mre ye ho ase miss one na mama di hu ye na osue na aduane ye ton a man bi ba wo yusu ka ene ne oba wo ye hwan wo ye hwan na wo kiteska anti bi obeseve mana ko oni ma de ode ye obeji ne watua ne wajebi obeji ne watua ne wajebi ye de ojigum si e we ka na ode ba ye no se ye de ausman no kra anti bi onim sa house boy he me si me run feed da 2018 be si nne I see akwa ne de ka awache nko 3.7 that's right na mini se no de koma mesin fuo enti mesi wa de bia mini di nkomo a enti mesi wa se wakoto na gari once di kobeka cho se unni bia nya for so de gari begu wa chen so ai did obetimi because obedada yen ne ka ni nti ena me de oba na no because opre mesi wa so pentama se because hey ka na to ko timi ma no waja bi wo ho no okọ de mama me panyi no no woni sika no no de ma no okọ enti oba wa fra me so oba yenye ne ntem anti bi ono nko de be si a7 no a watch 3.7 ode ko na makroni ni nyina kwato be nya 3.7 enso ode ko obu a ye de ma na ye ja ebi mo enso ko be go kita de 30 o te tuaka ode 3.7 ko since 2018 mi say ma chini kuma say nya mani ntwa no da sam si pechini anti bi mani ntwa no so da nti mesre enhwe obi di bre ansa no de respect ama no mehwe se ne otefom eye dani a otefom a ochine be obesori sa bre na bia na wo otefom na wuhia ne mmoa enti enye very careful how you treat nipa. All right, me das papa inti ende de hina adamfo no be some de kakra so okay inti any oba motivation de wapa ho some say motivation na cost start friend de no what's topic no it's an open me year for some stand up and pagina announce on intem na ne da some way die akonya ne masem mami nka kakra enkia motivation na yeso tiamiko yes madam tiamika na manka kakra odi kakra na me ko era me de wodofo fro be bra ma ade agu asene odi ba odi ayi me de wodofo fro bees be bra ma ade agu asene ende obi na touch me nti ende mempe ati bi we dey say asem we say ubehu obi a ubebu no ehu hia pa nsantwra adwuma ya mu wanhwe yi a nipa bi a ubehu ne se bi a woye small woye secretary woye say bi a yesomesoma no sa nipa no bakwa kohia no nsantwra fufuro FM station bi fufuro mu a da nipa no na wuhia ne moa enye ade nyina na yesika ena nya de nyina so na sabi ayesa woni nipa ko kodi ko ma bi a uhu ne se sika ene wowo te bo abehia wo bi se ne pen na oboa mo akopie baabi obi so de yesa wone obi asem wode na no to asem bi mu na wonya emoa ewo baabi enti obi a ewo se edibu edema obi a me da papa era enafo de kakra ne enko media me wadanfo. All right. Oye ba akope. Okay. You also go baby a onim baby a wo kono. Okay. Ti me dem wadanfo onu firi wa na aba me fon. Ti ono so de nyame anim de kure ni me hia no 2018. Me no me ho da na me no me ho so da. Ejimai me fia. Never say never. Oh, Debbie, me no me ho da na me no me ho so da. Okay. Because niam bebre si a entimi am break ye. Ti me nim de be break. E bi agi se wu. Ba ku wudi a den na de be twatwa. Benye sa pa na ye won kwane ahoden de a meka say me wadanfo oye so good to me na sanso na me so me nyema bia me so me ye good man no me gidi sesenka me one wo kwan bi so na so mo me kwan bi so a ka ya yonkofa no nka emu ate dada because ye hwe ye ho sometimes ye disagree on nyema bebre ho yetimi ya na ye ntokwa na akopie ye maame ne papa nyina anim because me maame yes and so ye dan ye wiase a ye ka e ma
enu achikwa na ayonkofa ne sa ye so we was say ya wada obeto ka ti me se mate me twa no wo enti eye said you best ya choose wadanfo no e na be mo hu say o wadanfo na say oni adanfo enti wo fa adanfo a dwene ho mienu bo ho mpaye ansa no wa select friend e be bo me das papa pajo a anti bi me da say adanfo me die enema bebre ekoma ansa ne aka se nipa se mesi oye madamfo ebi ni sa anti bi nipa no wo ni mu gidie utimi ede wo ho to no so like or rely on the person. Say nipa way there you confine in the person me kama asem kire na anti bi obekipi na obeso mu ye say nipa no usu eye ni su o serie eye ne serie wanije eye na nije wa mane eye na mane say nipa na anti bi kwa huhie mu a etese de ono wakwa huhie mu wo da na wada o sori ana wa sori anti bi odwene wo ho ebra emuye eni bra emunye se nipa no so onte wonka na ye nse de ni bibi afri ni mu all the na ni nyina nkamfo nipa wo ne bo oni ne bo like we de me ne tali sa ne aka no we de metu anu watiem ya kleke what I say anti bi so kasa nyama ni nyina bomu a na uhu wo sa nipa ni mu a sa nipa no ene kasa wo ya adamfo enye se me wadamfo bi akeke ye wo mu a wo no mbesere wo no mbebibia but ebi wo no mu a ha nenye de release tension ye ko but wadamfo bi wo ene kasa adamfo bi sinua se bi nua bi wo no ma wo fo ankasa what I say but adamfo bi esinua to kasa nyama ni nyina bomu a anti bi se nipa ne kasa wo ya adamfo yo me das papa pa ye da mu nyina ma se ene ye motivation na motivation no ye nua be me bi ehwe yen wo menhia ahemfie eye kwame ewua nemfo o say anti bi your motivation is on point inti ene motivation na ye de ba ye say be respectful bunipa nyina no matter how they look on appearance any senior ni fia wedi esiti ni sika ne de be senior ositi bia no bunipa esan se safo no debi on betimi aba ye o destiny helper eno eye motivational ye de ebaye ye da masemu amohwe ye e wo Facebook no eye Facebook Akoma FM, TikTok eye Akoma FM ena yen old YouTube channel no nyame adom digital ama ye nyante asese yen sa kan ade biom enti eye 879 Akoma 879 YouTube ho no mokwa na wa subscribe se be ya de biada ubenya notification ye da munyina masi na wa like share se be ya obi nso ebehu enne enkomo anase obeti ensema yeka who is a friend ene yene ohima nana akosua teria oye national best plantain farmer 2014 ena national best female farmer 2020 ono yene ni bedi enkomo ewo ahoma no so na fi ha media fo agina ya wo fa ba akopɛ wo fa PV Jantwa Datson international wo fa ono de o in house ono ni eba be din komo afa hwan ene wadanfo ntima me di kan ma na kwa ba mewia na makọ Dr. Grofine ho ne Dr. Grofine di komo ni wia na ya beto ofa yeso ye international ofa media fo nyina ofa no ofa ye dase me hwe ye de na me hwe echi na hu so free ha na osia ko ba bi foforo so iradin shawdi pacho ho ye de nyame ase papa dog pacho ho ye na wadanfo I said yes me di no see mambroni yo o wadanfo okay ewiase na ewo no obi so wadanfo ne grow fine na mbeka ewiase de kire ade asua ade okay ti ade sua amasua na owiase ne de wadanfo odi kan o me miensa de odi kan ya mia me ho de otoso mienu eye madwuma de otoso miensa eye me customers ti sa namfo we otimi form na hwe mu yi a de open asase su bia no ebe ya ma eno asa atwetwe nafofo mu to so foba okay sadatie all right yo yankonom grow fine ewia ne ato ayenkomo no so yo wa me chia woni watiefo sabe Dr. Grofine Trance simaka krea bi yibitie ya pom din ho asem Grofine mogyadro e de yankase ye koko eni yadro e friend Xylem na afra ye Grofine mogyadro no aye mogyadro soronko na obi obenum bia so wadanse pa odi fa adro ho obi se ne mani so bireme menum Grofine mogyadro no enani so bire no ekọ enkane no na ni busumi mienu wa abra menko hospital enam awia so ana ija ho adwuma me yenti
menum grow farm agedro no ene saa kwantwa ni nyina etu atwa enkane no me ho na maposo nyina ya me ya menum grow farm agedro no ene saa ya wo ni nyina ekọ me ho na me nsa ni me nan na me titiriti menum grow farm agedro no ene me hu bie enkane ni dura na dua me mini koto ha me mini abeto ha me ntimi nna menum grow farm agedro no ene me to ho a ade achi agisi benyane me aduane siwo a me de me nsa be wo mu saa minya grow farm no me ye no ene me di saji ntumu obi se mpomporo na ebo mi na epai menum grow farm agedro no ene ni nyina aswete medware wia na me de afi dwe me ho menum grow farm agedro no ene me ntibiem obi so anum grow farm na onim sa ade bi wo wiase e friend atenka kopin so onum grow farm no hu se sa atenka ede ene de abetwa mu a obia nya grow farm onfa ni agro ye nua ma no menstrual disorders nti ene ye beka ho asem sɛ woyɛ obi a wotie radio no a gye number no saa na wohwɛ TV no so a mesi yɛ afa phone twa bi frɛ TV no sɛ de bɛyɛ a wokɔ pharmacy a ombre number ni nie 0244 59 65 32 0244 59 65 32 mambroni menstrual disorders ye ɔhaw a aha ɛma bebree na nyame adom grofan baeɛ no saa ɔhaw no abitwa ifisɛ menstrual disorders yɛ ade a na ɛha ma bebree na yɛ ma yɛnua ma no hu sɛ menstrual disorders no ɛyare nti ne broni ato ne dini ana doctor for ato ne dini disorder nti adeɛ biara any order ne betumi opportunity order ɛno nti yɛka kyerɛ yɛnua ma no sɛ hwɛ wo menses yie ma wo menses ho hia kyɛn wo chop money fisɛ chop money de edi mfie du kra na de ba ma broni ho a obadwu sika ama na wanhwe na wo menses ama yi a nkosua na anto a ebetimi ama awo abo edu saa bre ne de ya ma broni entimi nya ho hwe eno nti yesi nyankopɔn wa mo oba bia bonini nyankopɔn de oba bia kosua kan ho na ba asase wi so woda maame na so a wusu ngaa no kosua odigya kwan ba ɛyɛ 1 million na saa 1 million no edo so yie na wanhwe ya saa kosua nyinaa bɛsa amu adu mpanyin fie so ɛka so wanya menopause na asa ɛsa so a asa unkɔpɛ bi wɔ baabia wobɛkɔ kɔmfoɔ sɛ wokɔpɛ ba wobɛduru ne kɔmfoɔ yere kra ɔnwoe natural ɛsa asa deɛ ɔm ne sɛ nyankopɔn de saa kosua yɛ ma wo no wonya 13 years no na aka 300,000 ɛkyɛ sɛ mu 700,000 ahye ɛkɔ ɛma biem da biara ɛgu so a ɛhye adentira wɔde ma wo na wɔsan ma wo hormone soronko mmiɛnsa ɛfrɛ no estrogen ɛna ma maa yɛ nome na ɔmo tiri nwia yɛ kuhaa progesterone follicle stimulating hormones saa hormones yi na ɛbɛboa ma ɔbaa okosua ne kra anyini na release ne nyame yɛ adom ne kohyia bɛrima sperm akɔda a wodie no ne afrɛ no ɛba na nhyia bɛrima sperm a ɛbɛ bɛdɔ a wodie no na hormone foforɔ abɛpae no na ahohoro mu na asane aba na yɛafrɛ no menses na saa hormones yi ne dwumadie no akɔyɛ sɛ electricity no ɛtumi kɔ high ɛna ɛtumi ba low emu biara na doctor for frɛ no imbalance hormone wanhwe ya saa hormones yi betumi ama enoma bebree asi wɔ ɔbaa onipadua no efisa doctor for hwehwɛ mu ɔmo yɛ ne kyerɛ sɛ yeyi ɛmaa edusi hɔ a saa ɛmaa due hormones nti emu nsia ɛwɔ problem ana menstrual disorders ɔbaa odi kan ɔnwo ɛnokora ɛmaa bebree wɔ hɔ a awoɔ no ama efisɛ hormone no antumi amoa ama kosua no kora ɛnyini na ato kosua no sɛ ɛnyini na anto a ɛnya adeɛ ɛbɛfa ba saa na teɛ ɔbaa ɔtɔ soɔ fibroid ba bɛtɔ de yam ɛno nti wokɔ hospital na wobɛhu sɛ fibroid no da ɔyam ɛnam sɛ fibroid ɛnyɛ yɛ nti ɔbaa wonam fibroid wɔ hɔ wonhu ɛnam estrogen levels na ɛkɔ soro no estrogen level no kɔ soro bebree a ɛma wo develop fibroids ana ɛwɔ mu ketewa bi koraa a ɛboa ma ne nyini ntɛntɛm nonumguro fa magyaduro no na imbalance hormones no sɛ de bɛyɛ a biribiara bɛyɛ kama ɔbaa ɔtɔ so a doctor for kyerɛ sɛ obɛnya miscarriages ɛyɛ adeɛ ɛwɔ hɔ anaa ane ɔbaa bi wɔ hɔ a wanyem bɛɛnum wɔnyem na asɛe ɔnyem na asɛe afei deɛ ne nana na ɔde akɔhyɛ no daabi ɛyɛ hormonal imbalance wanhwɛ ɛbɛtumi ama problem bebree because fibroid ne da ɔyam no koraa no a ɛtumi saa akwadaa no saa fibroid yi nso bɛma ɛmogya atumi atu ɛmaa wodie no yɛwɔ yareɛ bebree yɛfrɛ baako polyps ayɛ sɛ abotan no akwadaa ne ndam no wɔ nyine koraa no a ɛnso tumi sɛe no
no go from Magedro no se de beboa cause wonya problem a saa problem we a doctor for kasa yesi ekwo ho a wodiem so ate panya no go from Magedro no na siesie onipadua ma onipadua enya kama oba otoso wonu ni mpanyin fie so pre-menopausal symptoms na afei syndrome na afei menopausal symptoms no a start 25 years we twabra mo no go from Magedro no se de beboa na siesie wa wodiem ma onipadua aye kama oba otoso se de ye ka no obenya menstrual pain severe pain mo betimi a transfer kra de aba ne baba nti abusua bi wo ho a efi na nakopem na nakanso aso obi ebu ne sa yetene nka aden obi de eba onte na wo de eba ubodawuro saa na tie na menstrual disorders ni so mu ahodo bibiri ye bebobɔ so na wo mu ba akokora wo trumika ko hwe grofa Magedro no ansa na dabɔne na ba we oba na o menses obosume so na wontimi mfa aduane nko wani mu yare doctor for to ne dini ice cream period we your menses so otimi didi yie na watimi aflo yie wa ne di yie wontimi mflo yie die to so mienu aka na awotwe na nso ana nenum amanabu ni sa no obia ba tenenka efise mogya na eba ne mu ayedu ebeyi ato clot no go from Magedro no na nsani mogya no mu se de be ya bibia be kama oba otoso mfie du no mu ne nsa aminoria na aminoria mfie no no oba ntopad yare hwe go from Magedro no obi de ba wote yaw severe pain dysmenorrhea go from Magedro no ne nakokomo po na ofefe ne ho onu go from Magedro no a bibia tutwa kama obi de ba entwa gise Rashid ko hospital obi de ba na yi clot obi de ba se de ka no wote severe pain onu go from Magedro no a esiesie o mani pedua kama da bia ye ba yetu enuama no mfo se mo amu isu contraceptives no eye na emom ya mo men doctor no nkyerɛ de be ya ma enu de bebre woni side effects wan hwe yi a obegya no na o mess ne mba efise woni aduro na kwa apam se opese wusi wa won kwan enu tutu o ma awo ne mba obi wa wagya aduro ne no kra no na awo no mba uyo obi a wo sa problem na go from Magedro no se de be ya bibia be kama ye de ya kase kokko na ye adure ti se ho na so ni su briw wo ye adwuma wo gya ho we adwuma wa wia so go from Magedro no waposo nyina ya o ya honam ya o ya adura na dwuna wontimi na go from Magedro no ye nua ma menstrual disorders ho asem ne ye ka no we ye bema so ye nyi omu Magedro oba no bema no enye dompe de sheb ye ntini ene mogya fam ti srade sisi ntini no ma emma bema no enye adwuma yie onu go from Magedro no eboa ama bibia kama ba bi eto aduro bia obenya aduro bia to say ye pharmacy heba drugstores yan kasa so wakasa na ma eto aduro no uhyia ka na no atobi asantere yi ni ha de ye mre ho ensa bre emobodiri cause ba bia be fa bia obenya bi na mmom se wo nkran mamu amesro ko kan shi drug lane kinso keba tinatet na nabo ache angel ruta repash omnyina obenya bi ato wo ashama yako ekus pharmacy house of drug widama obenya grow from Magedro ni bi ato inkoko hillside ho ne friend Isaac drugstore okofodua Gabson pharmacy obenya bi ato tachiman abidro depot awahifie opposite brekum Dr Clement o main station ho sana wo elibo odalo grofan ho takwani pristia o wasa abidro fie bogoso unique ba obenya grow from Magedro no takra the crisis the answer ho ne friend old aponchin krakra obenya bi Kepkus boachi ansa ne pena obenya bi sana pena obenya bi wa obroni and 1000 pharmacy na tamale opi ke gombila ba bia ye ton aduro bia bowura ho say pharmacy heba drugstore obenya bi emre ni ti je number no ne sore so 0244 59 65 32 0244 59 65 32 grow fine makes you grow fine. Mambroni no e grow fine na no pay ma no me din so say from mambroni. Me kra na minim. Yes mam Sarah bi wo Dubai. O so mambroni na esa na me din so be ira. Say from TB. TB ni broni de ni nyina afa. Timefa. Ya fa ya de amount. Pacha waka dia abate etibu nyina mo no grow fine bi na no a no pa bia ne abonwumre ne abona eno a na esi fine sa nti awie afei na ye bekọ ye nkomo na ankasa so ye se hwan ene adamfo na studio ha de ye nyina ye wo fa media fo nyina wo fa PV Jantua or your former presidential staffer but nkomo e de o de wo fa semna na ye de baba di
nkomo no ba say John show no so dia e ho no de no abeye politics no ana wo fampa cho say no ano no benza ba just say ye be ni sa o ma cho ho ye de yo wo fa ye sha se ye ka se adamfo a hwan ni adamfo anti bi ma menchia o tifo na obi a ohwe bia so yenchia no as I was saying bro for no say who is your friend a friend one adamfo pachoan say your asante kasa mi bi adamfo na yonko okay say mu di hen ye kan wa so adamfo na ene wo fa me kra me nim yonko na me nim adamfo de nim ane sa adamfo nti se ne chechemu wo hode a ye kan yonko a wo ye hwan na adamfo so ye hwan on say o kan adamfo a me gidi say asante kasa mi na ya kan bo na maye ba ko kan say obi onu no honda omutime ko aso mo nkase bi no ayera ti asante kasa mi say we o ye medamfo okay medamfo me ne benante okay nti hu sa nkofo na obi a betime neglect say ni pan there is one person bia owu mu enkomu enguase mu eniwu mu de betu say ni pan bia ba ko nya ba ko ene ye medamfo je wo say we wa bodam we damfo so me ne benante we ye medamfo okay minimu da na wo say san kaka say be say kumase yonko are ne nka kumase damfo okay ti yonko no so it's like obi a wonim no asa woni le boti pen obi bia mu otimi ye we ma so otimi ye we ma basa bond na te say damfo yes eni ho te no bibi timi sia ba ko nkasa ba ko bi mu ko bi so mbewu kumase yonko imu ba ko ene o fa yonfa medamfo ana pe no se eno na ene ye topic ne efese discuss no friend na o de ne kan de yonfa de kwan ba mi aka damfo ase okay o ka Barbara am say Proverbs 18:24 o see de o fa yonko pi no o de say ono ane ho yo fa yonko pi no de say ono ane ho ba yonko bi o ho a o fa ho chen onua so enti ya ka say o yonko ene hwan a na Bible edifine yonko ne hwan it is not advisable so benya ayonkofo bibrebe okay Bible advice say the offer yonko bibrebe no o de say ono ane but yonko bi o ho a o fam ho chen de ben a onua okay enti na say ye fa yonko na edan na be ma wo ka say we die me fa ne say me yonko comes in about 3 qualities okay sorry all right enti na ye adjust of a microphone na no nti ye wie ye to aso before be yonko because of Bible advice or dear my no say fa yonko but ofa bebrebe a o de be say wa ho so onima betima gina so ka say we ye me yonko ba ko ni me yonko ba ko ni no and say one I was so who say nipa no or a reliable person betimi do ho ato no so yes then 2 say nipa no I was so honest odi no kre yeah okay then 3 obi a onyini mienu buli friend no bibi telepathy ebi ade wo dwene ho no adwen no etimi si so pema mu mienu no obi hia na won so odwene bibi sa okay so you can have as many friends said they open but you must be able to pick nipa bia o mo sa ne ma me ensan ma de honesty yeah okay so okay ma menchi ade bi mo e ka so be honest and so be friends and reliable yana ase nchino so kakra e ya ba ho yan fan se ofun ase ene wa beji me fun me sa na do me da amada me fa nya bibia o se na fa fun ma na me so fa nya me bia na ade cha na pa bai
You say 6 me the phone be bro. Now so wetin my day e issue. Say me the phone no ba 6 o'clock on the dot. I'll be reliable to you. We should be my fire you ubi bia. But say me return phone no after 6 I'll be honest to return the phone. You've been honest to return the phone, Yes, but why are reliable? Because I'm better into the aba. Me personally, me if I will prefer a reliable friend over an honest friend. Okay. Because much as I say honest friend, he may, in better comments, land you in a problem or a trouble. Okay. You can't recover. Okay. And there's a saying that without real friends, even a millionaire is poor. Without real friends, no. Millionaire cry. You're poor. Or you're poor. Because you need to have a friend who is reliable. That's the key word. Reliable. Wait me don't want to know so abbreviate. Millionaire, a bet me a woman chicken. Who knows any pair ban intention? They are more perfect intention on mobile. They are not reliable to him, but what they want from him until moment nature and when and up will be you hear. A damn millionaire who bet chance to see for being friends men and upon will be my excuse. That's what I'm saying. Without real friends, even a millionaire is poor. Yes, poor. So, Obi a wuti bebe tima fasa ne ma miensa we say so. Ahwe mu ye hu se mpa. Me nan fofo nyina mienu we miensa we. Yes. Omune e kan se me yonko pa na wo mo. Wafa I was say it take time be. Oni nipa no nantete bia ya ba adwem ha me de adwem ha ye example. Ya ba ha me hu Sir John, me hu Nana Bila, me hu Evra, me hu Peggy. Me hu nipa na was say me ni tu anamo ba ko mienu. Ansana ma peke sa qualities yi nyina efri mu anase said the okay telepathy e bia de medwen ho na Evra so dwen ho atoa so ba ko de medwen ho na Evra dwen ho bi atoa so bienu nti sa nipa no mitimi ka say we de oye me yonko. See, the friendship no should start before the telepathy can be developed. Okay. Yeah. You go class 1. Who go school first? No, you be an school. David. By the first day na be pon school, you be coffee, no baba wadan for be new school early. Wouldn't dim come You didn't know what dear be by. Bibi, yes. Okay. It has a way idea be any panel kit be any panel last one so baby be a one john. Then among the lot now what I say call on no ninja. Go school class 1 and I didn't as require. The first day I do be school will be fieno. Bebo Adam Fooding, Bebo or young couldn't yes. And nipa bi na me ache ade o se Michelle se sie ya na me no di nkobo e di nkomo be 10-15 minutes se o pese o hu se mi se me hu se usiti a you know asamba ku be kan be cheze nipa na we no kwafo we ntro nipa we ni nso ade we na ni so hye we o be pentokwa we obe say for example to say be ma hye a oba no so pe no we ni di nkomo be 10-15 minutes to also a day or two. But they are not this way and say, oh, but not pen for a bear man for. No, not so. You may be who you are on Pequano, obey to Mamma Legino. But don't forget, we'll be at the age of 30 now. You man the Jenny or formal the habits that we and if from 9 to 13 years, formative years. Okay. We'll be in your trial, you can only adopt and improve. You can't change it. You can't change. And say we are honest to yourself. You see, especially your people, they are not honest to themselves. You be a very honest to woman. Mahon Deni, Memero Yoni, Missintoni. So it is very difficult. Nipanobos are running into problem. Okay. And no who say, Nipa Michelle Mohay. We beat my uncle. We beat my say, we beat my say. We go go baby first second day be amoko friends in mukuri dibo mu second day one after oh tell e no be ko ha na but say the pardon na e be am 5 na moko e obi am buza say e no be ko but no after ono nko then that open that door. Okay let me say and the difference between your uncle and down for say unim more parameters when you say na otia your baby o ha ana part bi o ha ono mfa so nhia o. Okay. Yonko timi ya sem sie ne yonko. Adam fo ntimi fa nsie.
na ka meba ho ye di nkomo kɔ na asenti se me fo bi so ye me nyonko a ye ni cut off point nyame bibia o se me nyonko no ohu ana na nka ye be na ma kyerɛ me sɛ yɔnko no yo ni ma bi ho amunya hu ho a yo ade bi ho a wo ye kwa udi be sie no oyonko no woni ono no closeness and sɛ adamfo de no yɔnko na ye sɛ bibia ye reciprocal utumi ye we ma o utumi ye we ma no or respect also must have respect no or yes say man I can go the extra mile to do this okay but I'm for no nipa nyina be yi nipa na ma obeko na oni gya bibi timi sia so mo nkasa be the next moment o gina ho aduana ya ready na be se me nkwa ai se hwinsi ye bibi ansi wa dia tumi se we down for so we be oni ne benanti ono nko ya ndɛ ono nko ano ne benanti okay enti se ohu be ma bi ana ba bi ne bia wo gina ne kuna chi a omo je na it go beyond a friend saying aware do aware companionship but omo je go beyond that okay we bo ne go hu onya ka so ne wo ye den ono a the entire Americans are here last Thursday night pa me so na pa na me phones me na ayra we afa e pia mo to net man to Facebook around be say anapa be 6:30 na me yonko ba ko frɛ me no say me frɛ o me nya wona so confirm be fa me phone sisi a o so ne me flight 11:40 ti me call for sana my head maba around 11 of frame so tell and ya issue Joshua friends Joshua ni di did we na also mama matter phone be say me dey brew you know why no you have found me to be more reliable okay be on tell you bet my mo hade we ya mama and bet my way obey yes and reliability no ya ade bia say woni bia am say na onam wiase kwa onye reliable no go see if people cannot rely on you it mean fa ye ho to so say on be ade be ma o ma succeed how will you succeed so the more people rely on you to succeed you have already succeeded okay but people don't value that quality it's na your circle bi a ukomu anipa bi ho omo ye hu say na omo te a they don't allow obi ase omo ka hu biem omo protect circle no yes because they found omo hu say omo they are reliable so they can't omo be bibia together ti bi omo hu no be sesra wo ho mo kan so bia o twen ho anu asase din konko pa because so they o ya fan say wo ye omo acquaintance bi they slightly knows you o fan pa church was enti no abrabo aye bonya no na me ka te se dwon ase abrabo enya de wo nko betima ye de aye den ama wo ho de ni pepi betima ye de aye den aboa then second phone another person and a sign touch o frame ya wo nyame enti me call no na me no bi ade ye bi anapa ma frɛ wa adam so ene de me hu yam kodai mi ampa me na o dia 12 phone no ma be yiko onye santini de mu anso wa fa ne phone o ka de kom kasa ha no bi me dem so bi ono bi din komo the next 45 minutes to 1 hour no bi so the motor aba na phone kura o say even snake say John ntimi antobi ama no o say konfo bi no atobi ama o wa fa sno ka pray ni wo mo ti mbu ansa no ma yi oh why because they can rely on me okay I can also rely on them. It's what almost no over from say omuye unyonku. Yeah. Enti almost an e won niam bi a oni omo ka. Yes. And e won niam bi so a oni omo enka. Okay. Because you see, ene ma sa yonkofa no ejina. To be a manage ne niam you see it comes in a friends a certain level. A very difficult say sa yonko no. Me ho ani a friends say bra position bebe me. He knows that I'll be that circumstance. I mean, be at him because so time be a time be on movie and they use it for progressive things. Okay. And you remember what? Once you get into that circle anymore, you already will move in the guy. So the Minyan Sangwa also die. Yeah, no one says you idea day will be co baby. Your idea back also a sudden peer bonnet when your home could be. So na me chere enti no eye
ɛduru baabi a na sɛ de abrabɔ no akɔdu baabi a maybe this is an act of God there. Okay. Ante saa paa time bi a bɛkɔ nipa no nkyɛn no ɔno bɛte wo nkyɛn na wɔnte wo nka biara ɔfrɛ because there's biribi a wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ moyɛ dɛn yes ɛna ɛtoa mu saa then it brings what I'm mekan earlier no sɛ telepathy. Okay. nti deɛ wɔdwene ho a akɔɛkɔa ɔhe wɔ hɔ a wobɛfrɛ no so na adeɛ wei so mɛkɔ a wei na me sɛ mɛfrɛ ka no sɛ sɛ o nti wan sɛ lumba bɔnwom bi wɔ se kuma so yɔnkɔ de ɔyɛ dɛn ɔpɛm sɛ yɛ wo so wanka sɛ kuma so adamfo pɛm sɛ yɛ adamfo de wontumi mpɛ sɛ yɛ yes so ayɛ sɛ yɛyɛ goro atipɛn agudie yes okay wɔfa deɛ wɔkɛn ɛyɛ na ɛyɛ mmarima nko a na ɛyɛ a mutumi fa saa yɔnkɔ no anaasɛ mmaa mu koraa no ebi bɛtumi esi ɛnyɛ mmarima mmaa mu nyinaa ɛwɔ hɔ mmaa mu nyinaa ɛwɔ hɔ okay I'm say ɛyɛ adeɛ ɛwɔ nipa ho wohwɛ bible mu yi a Paul ɛnde asɛ meyɛ danse of bio Paul ɔse ɔni obi a ɔne n'adwene yɛ dɛn ɛsɛ ɛde sɛ hwan Timothy ɔno a asafo no ho dadwene yɛ dɛn ɛhia no so Timothy the closeness to Paul now was hinged on one thing, reliability. Okay. Said on no Paul asafo no so hia no say nipa no mu share now John Mark when new omu nyina some deep friends and Paul na se ne kɔ ne ben na Paul was able to single out Timothy. Yo ene producer say anwum na kan no o te ho kitwa bi ama yetie ene ye nkomo ne say hwan ene oyonko se na adamfo wo ho ena yonko nso e wo ho o fa PV jantwa ena ama ye hu difference between adamfo ena yonko o fa yonko Nanya ya kasi bantu nyumfengo nambayi Ebe mi ya me wondra Tino wa mashabusa Yana yonkwe So then charcoal toothpaste enwa na wetwi wo se enwa na wetwi wo se Pepsodent charcoal Pepsodent herbal toothpaste or say fabi etwitwi wo se ema wenum ente wenum enye hwam entu eyarewa ene niama nka boni bia ewo wenum no Unilever Ghana ND Pepsodent charcoal ena Pepsodent herbal toothpaste or dia bedwa so tobi na fatwitwi wo se papa na ema wenum enye hwam tobi suma wo yonko no se wo yonko no so enum nheda nkoyi a aya tobi ne fa che no na ono so nenum enye hwam se men's vital herbal mixture and capsule or say so sisi ya sciatica watinka atikọ fom oba bema oba nso bu nsa na emayi a ni nyina de ohia eye se men's vital herbal mixture and capsules tobi nenom ne bebo papa o say aya tomienu no mixture no any capsule no na woton so a na wafrɛ wo mu na omu di code bi asia ka ho ama no wanom na ye adwuma no eyi 0240 616061 0240616061 and 0205 573555 na wenya hoden na wenum so aye hwam yi de na wo sɛ wa wo nipadua no so wo hu ye hwam na sɛ wo hu be hwam de a ɛyɛ AFR deodorant roll-on eno ena wotobi na wo de ye wa moto mutobi e de ma wo yonko na ono nso ne ho ebe ye hwam free scent passion free scent activate free scent smart ni nyina eye lemon essence and as lemon extract ewum anketwade ewum nti de bi ye wa moto me ma ho ye hwam pa wa wotobi no na wotobi nso ache onyonko bi ama ono nso ne ho aye hwam cosmetic shops e twa ye ho ehia wo Ghana ha ba bia no wokɔ a wo say ope AFR deodorant roll-on ni bi free Pulse Royals ene de deodorant yi abedwa so wo so pedodo etu aton e wo shops mu a na wa fresh 0544
726882 ɛna 0246392793 Haxa mixture Haxa capsules ɔse ɔno deɛ yɛ ne bufu koraa ɛne sɛ yɛbɛka sɛ ulcer tete o ulcer nti wontumi ndi aduane a wo kɔndɔ ulcer nti da biara na yam ya wo ya kyerɛ sɛ ensɛm basaa ɛna ɛkɔ so ɛwɔ wo nipadua ne mu Haxa mixture Haxa capsules ɛyɛ ulcer tamfo nti tobi nom na ɛbɛboa papaapa FDA ɛde ne stamp esi so sɛ ɛyɛ akra onya 12 years ɔba a ɔma no akra no fo ɛna ɔba a onyim ɔno entimi ennum bi na mmom mu a maka ne deɛ na sɛ doctor ka kyerɛ sɛ wo ulcer deɛ a tobi nenom na ɛbɛboa papaapa pharmacy chemical herbal shops nyinaa wobɛnya bi ɛwɔ hɔ frɛ ɔmo ɛwɔ 0240238310 ɛna 0203822855 bills microcredit wɔse o pesca yɛ adwuma ɛne obia nkodi nkɔmɔ ebi kora na onyɔnko yi kɔka kyerɛ ni kora no na wentimi amboa na deɛ obetimi aboa yɔnko a ɔsen onua ɛyɛ bills microcredit ɔno ɛna ɛse frɛ no na ɔne ni eni nkɔmɔ deɛ ohia ɛyɛ Ghana card 0596920833 0596920833 frɛ bills microcredit na ɔma uska ne fa yɛ adwuma ɛyɛ Akoma 87.9 Akoma mu nsɛm dwumadie ɛba so adwada bia ɛkɔpem efiada apart from so obi di na sɛm ɛba ne aka ama no nso ne yankasa yɛ fa nsɛm a ɛho hia ɛboa ɛma nipa yɛabrabɔ ɛkɔ so ne yɛbobo ho ebi ne deɛ ndra yɛ kan yɛ sɛ awariguo ne awaregyaye ɛho sunsuanso a ɛde kɔma enkura no so na anope call ɛba yɛ no na mehu sɛ ndra yɛ adwuma a nyame nsa wɔ so papa saa ɛna yɛyɛ no sɛ wo nso how bi ɛhyɛ so paa na wopɛ sɛ wode ba ɛma yɛ ka ɛyɛ 0530507849 0530507849 na ɛnɛ nkɔmɔ a yɛka ho asɛm ana asɛm a yɛka ho asɛm no yɛse who is a friend na ɛnɛ wɔfa PV Janto ama yɛhu sɛ friend no koraa yɛwɔ mu adamfoɔ ɛne ɛwɔ mu yɔnko na adamfoɔ no ɔse wabɔda mama ɔkyɛ sɛ deɛ wobɛyɛ biaa no yɛne wonam ɛne ɛwɔ yɔnko na ansa na wobɛfa yɔnko no so hwɛ obi a wobɛtumi de wo ho ato no so paa somebody who is reliable wode wo ho to no so ɛna obi a ɔyɛ honest ɔyɛ nokwafo ɔdi nokorɛ ɛna telepathy mumienu bɔnsɛ mo sɛ madwei no ɛdwen faako bi kora na business bi wodwen ho a me se meni awura nkɔ cancer mi wodwo sɛ nante bibi kora na sɛ me kora sa business yi na mpɛsɛ nka yɛdwendwen ho ne ɛfo no sɛ mumienu no telepathy no ɛyɛ adwuma paa ɛno ɛne ɛnɛ nkɔmɔ a yɛbɔ na wakyerɛ yɛn ho bebree na ɛnyɛ ɔno nko ne yɛne no ɛdi nkɔmɔ yi ɛnkyɛ bia yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛne Nana Akosua Teria ɔyɛ national best plantain farmer 2014 ɛna national best female farmer the year 2020 ɔno nso yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya no wɔ ahoma no so na ɔno nso de mmaa side ne kakra nso aba bɛbom ɛde ama yɛn wo sɛ mmaa na yɛ na yɛyɛ nyɔnkofa ne yɛ namfosɛm na yɛ na ɛyɛ something which is there o ana wafa meboa de bia yɛ ka yɛ sɛ mmaa ngoro nkyɛkyɛ sɛ adeɛ a ɛmɛma mmienu mo yɛ o go away no mo come baby no yɛ mmaa deɛ yɛn ti yɛ kora yɛbɛyɛ aka gye sɛ manager bɛm wafa pacho all right okay nti yɛsi yɛnya Nana Hima wa ahoma no so yɛne ne wie na maba wɔfa hɔ Nana ma ha o ya ano me pacho ho yɛ deɛ Yami adom ne mo paibo. Na body enda ba na bo no beba form kakra na se nkofo si omu jai fufuo di. Oh, enche kra bo no beba form sa bre ya history to dey. Enche bo no beba form. Ye da se pa so se de bia fufuo party na Akoma fufu party so edu wo sa na mama ye body se nya sam keto akra mgidi sa fi so medom ye mama ye body kakra na de aye Akoma fufu party. Yo. Na ye ka adamfo anase nyonko a eye nipa ban na obetimi afren se wei oye me yonko yo me da se ya fra me na na ko se teria me ka sense asante achim agogo me chia me kuafo nyina oba asante achim agogo me ye kuafo hima me national best plantain farmer me national female best farmer
2020 otu for 15th award okuani a bɛyɛ adwuma ma asanteman anya bibi adi nenia medam ɔse sɛ mo abisa me saa asɛm ɔyɔnko deɛ ɔyɔnko ne deɛ wahia sɛm ɛyɛ na hia sɛm na woyi a ɛyɛ na yi a na wanigye ɛyɛ na nigye bɛnso ɛnɛ yi ɛbɛyɛ dɛ nya saa yɔnko no nti ɛnɛ yi deɛ megye sɛ ɛnka ebetumi kura nka yɛ mfa damfo isa damfo ko fa ne emu nsɛm bebree obɛhu na wagye wuko obɛhu na watu afotobɔ ne ɛna me yɔnko mu so obi abrantie bi a afei na ɔfefa akɔ no mu wi akɔ no mu red wasɛe abrantie bi na madamfo so ɔyɛ korɔmfo ɔbaa bi na korɔmfo ayi adamfo so ne nneɛma nyinaa asɛ na brabɔ asɛ idɔn ɛne adamfo ne deɛ ebi sɛ nyankopɔn na abam sɛ ne deɛ me gidi sɛ yɔnko paa deɛ nka ne wo maame ana wo papa ebenya deɛ nka yɛfa ne saa ebetumi aboa deɛ wiase koi paa deɛ nka obenya aka yɔnko yɛ wo maame ana wo papa ɛyɛ wo maame ana wo papa ɔno na ba wiase ka no nti susu wasɛm ho kyerɛ na ɔbɛma mo papa a enti anya saa na akɔfa damfo a ɔkyena na wanya nsɛm bebree utira anya yie kra na ekotwa prison nemo awofo deɛ asan sɛ oba wiase ntɛm no nti deɛ wopɛsusu ho akyerɛ no bia obetumi akyerɛ wo ho nimdeɛ na wafa so a ɛbɛboa wo ikɛbɛyɛ a kɛnɛ yɛ ne yɛ maame ɛma yɛ papa ɛnyɛ adamfo sɛ ɔno deɛ ɛka na nti a sɛbe na account yo nana sɛ yɛntimi ne obia ɛmfa nyɔnko enti mo a mo adwuma a mo yɛ mo wɔ dwom ne adeɛ nyinaa nka sai na obesi ni obi atena na je say o maame ana papa ne be ye onyonko no sai na obesi ni nipa atena odwom yo nya woni nipa na be kasa but me nyi wadwin ni na mfama no ne mama wadanfo nye wadwuma na wo ye na nkasa ɛna na hwɛ so ne mo wonti wani so be hu da won chia no but fa na danfo se won ka wo sikiti ankyere no ne mom ɛbɛyɛ mɔne adamfo ɛbɛyɛ adwuma mu adamfo sɛ yakasa yasere bat wo me ntwom obi kyerɛ me so bia ɛwɔ sɛ me susu ho kyerɛ me maame ana me papa ɛsɛ sɛ wo yɛ ne saa na sɛ wo ku bi dia na wo no ku ayɛ adamfo wo yere a na wo no yere ayɛ adamfo sɛ no ɛna bɛtumi aboa mo abraba kɔ so na de na adamfo no de ehu ne sɛ nya adamfo sɛ na yɛ maame no adamfo no nanya saa na tie nana hello nana itio yo mami ngina ho nana mi ngina ema no eso no aya won time te say won time te se bema ne nyonko bema yire wo gye no but eye common kakra sa wo beti say oba oje ne nyonko ba ekunu eye me na maware na mafa adamfo no me na mehu agudie yie me na mehu me nkomodie yie erinti na me makwan e masa de ni sia na se adamfo na oya adamfo boni fa cho adamfo no ene wo fa adamfo be den ho adamfo tirim akyere se ene no wo ka ani bra doso enti wo ka wasem a kyerɛ adamfo no ana ni abrew enti be hu an se onya fa na adamfo pɛ no anso ano wo di nkɔma otirim asem a kyerɛ no ɛho ana akwagere wo se anya wo fo ni nyan so be hu ana no akwakohye na be den so sa adamfo be gimi kuno emom one ne di adamfo a anya wo waware mu enkobo emom adwuma ya ba no ya chia wo te sɛn ɛyɛ adamfo a nyi ni sɛ obehunu wasɛmu no abagye kuno o ma ne nkɔ fie ɛtsɛnye wadamfo paa sɛ wode no owie nyina hye no damfo de kɛsɛ nkɛ no wadwuma na bibi kyerɛ wo so a ɛyɛ wo maame ana wo papa ana wo kunu ana an chabe ana betimi aboye ana betimi aboye na ɛno nso no enkra akra wo nyini foforo ne saa ne se social life empanyimfo mpo de so bɛka sɛ yehunu bia na
akra obetimi de ne maame nko a obetimi de ne papa nko a aye nyonko enti enkra no so enyini ba no tu omfo kakra wo hwe onfa phone na danfo onfa tv na enya na danfo anase esu bi wo nipa ba ko mienu mu bi e wo se wo hwe wo de se bio opanyindwen etu akra bi fo no ka bibi kakra kye wo me na ye komoi de me ho ne se me sabe me ti we mama me man ensuro me oba tana ma wo ba ni nsuro eni ni kokko mu nkomo wo ti bisa no wo ne oba ye free na wo bisa no de ha no na ono so timi ka na se mo kire na wa antie tia ma tambi akwala ne ti ba won chen be ka na se mo kire a won fa damfo me mani adamfo o ma damfo yo mo maame so ho bibi aba ha no bia woni se ne maame no ye free ate sa damfo nto timi ka kire no a mentete no enti akwala ne ko sua onwuma oba ene na hweso efiade ye mame abede no akofa damfo emre de fa damfo no me ba ni bi memo ho sa damfo emmoa bibi kire wo so a susu ho kire me na me na on charge e yetimi ne ma yi free na ye ma akwala ne kwan ba ya bra bomu a akwala no adamfo kura ho hia no ebe ye morning e wa bontin na otimi ne wakasa titiri ema na ye ni epunu majajai no singa mada no anya wo se ati ase se woni be ma ni chai a na oba no ni nyaye makwala ne kwai na bibi o ha wontini ni papa encha dwen na wo wankasa ene ne nyaaka eti bibi so kire wo so a wo so betimi na cha dwen eti se bi ana wo fie kra se ben kredi asa eni mu bi ni eti be boa ye se be ka ye maba ye nchen e timi ni kwala na ye free nkwala na timi aka o wa kire yin so bi wo ha ontini ne ma din komo ontini sakola na sem enti a happy no ba tan ye wo de be hye oba no oba de be nya o mujidie ni akokro aba wo nchen e ma na nya dan fotem enti stress obia kan kwa ne maame ne papa nchen na bibia chimo so bia ma ne nsuro na o mie na koma muntini sa no nso enyi na no boko no ontini ne ba nin komo na o hu ne hawo ene na mane e ba sa de a akola ne tin ko fa danfo boni bia ye mo adamfo be yesu adamfo nko a na makola ne nti wo hawo ene wa ho kire ene wa mane a wo mu ase na wo hu se me maame ne papa se no mo tie nti agudie no ebe ye sei na stress nkwala no na mfo bebru omo do mo ho hyem no oboa so mo pa damfo pa de a wo mu nia wo e kire wo mo so a omo no ma no papa eni agro se obetimi akoka na asem a kire no na no be ye firi na wo fo no so ni o makoma ne nkwala ne fi ebe me nkwala no asesa na kwala bia hu ne culture maame ne makwala ne hu se ma sante sem o ya sante ni o sante sem hu hian sabe o ya ibeni o yi sem hu hian on kana sem hu hian ya mamere ni se ye hu ne saati a ye tra ko ba bia ya mfu ebe me ye hu se sei na ye die ye kuro mi ya mamere tie sei na ye die ne maame sei ya mamere tie ye nka ya ho kwa eno so beboa ye if you are sleeping for ne say sabi awaja ye bebe no so de entitinu ba nkwara no eme nkwara no ekoba sesa to ba tan bia wuja ware a wunya ye ene nkonya ba ko na muntimi ntete mama no na nkwara no ntima obia ho obi wo ho a woni de kuja ye a o ma ne ba ne nkoni kunu nche no sre se me nsa de dam se yem se yemia no ma no yes ye bia o mu twa so na o muntimi no mu kunu nya ba ko e kasa nkwara wo mu ntem tete no ya maame no timi ka kire yese nkwala wo mu ntem ntima mo nya aka de ya ne sa ebetimi aboa me nkwala ne tetiem akon abasa hareso e de amaye e ma na mfo ma mbibiri nana akusiateria nana akusiateria ye da se papa pa ye da se ene awie enkomo a won so ode aboyen na ye beko Congo na ye ne Congo akosia di nkomo na ansa na no wofa ye hwe de nana ekan di a na chese eni kwan so onya nyonko you see nana I interchange words no okay you be o ka yonko you be o ka adamfo meaning say ni na ye the crop but you see on the bottom line no the Bible can am to be an for see the fire yonko pi no or the say on one by yonko bi o fa ho chain ya just be selective okay you won't ma obi anyo adam anyo yonko until I'm going to say yonko no agudi mu no there's some kind of respect ni me bi o ha obi mpese obey kwa me hu so yeden
oye bi na se o ene unya asem ko ka kire wo maame na wo maame ntufo maame fo no mo sele ntufo pa wa ya maame futu be manwa ne se ekwan a Rebecca ene Isaac a friend Jacob fa so ko bu Isaac no ene maame fo ne ye what I say that is a fact okay patromanti oh wante be bo that is a fact you see a man suban say o maame betim de nkwa to ha ma whether say you wo achi betim atan na wontimi ntan emfa be wu ama upe obi a ne se me be mandiri o there is an empirical evidence upe obi a wo dwene wo yie die ho se wo yie na ni beje ho a unim ni bako oh papa yes because one ni din da also o maame he has nothing to lose I think I am five papa down for yes enuntina nyankopon de tumi edi hira ye ma no e ma me ma no wan fa mama no o maame ni matu no betima ya ma ho so be bo am wakusi obi no da bo so abo ni yem agina wachi no de nkwa to ma asa Reverend Sam Inimli or Shaye obi awari egu ama ya tene sanse efri ne papa da intense be ma de okopede o papa mpacha yebesi aba Hawaii wasem na kind telepathy no and a Reverend Sam Inimli or Shaye from Dallas USA or say good day Auntie B. This topic brings memories of the bad friends that almost ruined my life some time back. Telepathy plays a major role in identifying real friends. Thank him for me. Telepathy now can to identify who a real friend is no. Telepathy Reverend Sam Inimli say who he apa. Ye ko Congo na ye ba betwa enkomo no eso who is your friend? Ana sesedia ye kono miatie no a nti ema na mo Chanels ana mo complain say wo konko mu no mo responsible ma na akwache mo mawre mu say no sesedia solve mo problem na mamo umi ane da wonsem na wo pa amposa wo pe kra amposa wo de sra de asa wo be posa wo de tare bibi so anu ansa wo de atare so ensan wo de asra so na aye kama kongo ointment ema obabia ye de achai ewo nwan so be yiso oye oba da pesa we da use Congo ointment na bibia enye kama ye kan say ya me pese ye kire say infections ya na etna ema so edi ye dam no ye pese ye tu asema ne efri ho no moko me da bia me ka say me ye adwuma hospital painti infections ha ma no minim obabu ho a wonim kikaye won so onim da so o syphilis onim because bibia science bia show ye atra ne so ache to bon say ade be pie no na dwen ne say white obe complain doctor so be free manemu ba na ye koye ne lab na obusa na white so ye lab obusa o sa white so ye lab hwe infections na antibi ni nyina sanche ne no esese o syphilis gonorrhea ne ade no bebre no a wotiti wanem na ensuo so firi ho ba ti say the white hu no a ti o ba doctor bi anim na beka science we kire no a obemo aye lab na wa hwe infections across bacteria aboa ben na emani bi wo ho no no ubon say doctor be ma makoye lab aba no na say syphilis atna no so kra more than 3 years amana free primary stage secondary stage ekonanim na say yare na atna no so aye den ache o kan no wigina wo because onim da eno na natural and for yem pese sade we besie ma because edu start stage na anti bi no kra ye ba akopɛ o be kwa entimi nko o be wo mpane o be no munro entimi nko problem ne solve if you say yare ne ba bia emo na nyina koduru no sa mpane na wo no entimi nkomo ano sa enuro no a wo no no entimi nkomo ano eti obia wo sa problem ni bia so wo hwe me na wo tie mi a obeka sister wa kama sem ya mama ye no kre ma wo pane sa still me hona mu keka me ma wo pane sa still ma se keka me ma wo pane sa still ma hu se me lose me sight syphilis no obefra wani because baby a emo na nyina koduru no eduro na wo no ne panie no entimi solve sa problem na enfama eti unya doctor bia o kan korapa otimi ka cho se baby a emo nyina koduru no de edro bia ne ho a me de mawa ebetimi ayeye de aka ye de ebezo soso e de amawo mesraw emo we wura ye nkasem titi ye chikasem
ti obia wo infections bia no acha abonse na chika se ne ye ne ya ebu okra ne sisi ye ne ya oja ne ya bonse ntimi ma na ne sisi ye ne ya ye pese sa problem no etwam e ma ne ye hu sa de no e wo ye ho e ma no because esie ye che be me bia kokofa infections a acha ye 2-3 days bonse symptoms ne signs no e so ntimpane ne nro ne de me ma ne e fa ne mo pa e ya no akowo pa ne 3 days wo hu e ya no awo pa ne no anumado na de na hye ne ko ti wo ba na wonim no a atena wo so ache no emo na ba binyini e bia mika se o mafro kra ko uti ase ekọ wadwene nim ekọ adwene nim a emen no chinchimade a ede na omudidi ye ntini no a emoja na mu fra adwene nim ko ye ne so eti da ma ye lusu ye site no ye ntini no a emoja na mu ekọ ye ni so no emo no ahwihwim etubo se emoja ne ntimi mfro ye nkọ wani na wo lose site obia wo infections atane so akye so wo hwe me na wotiemia obeka se sister no wakama asema mama na ni nhuna de te se first se de na esi ehuna de no wote wo sa obonhu ane se wani efra eti yesi Congo ointment we be ye magic bi de amam ni nyina ne se obeto e be ye magic bi e de amam e be bo ho ban free infections no udware wi a be ye adwuma ban anti bi nya adwuma bia na wati bi ato onsa so na wa insect wo de nya koten kra kama woti bi edita so no de insect eti uyusu Congo ointment na ebeduru ba bi no wo se edro no eti wanem ho wo eye no brane hahama chemicals bi amfra eti wanem ho eti aboa no enta onya hoden a wo betim de ato kosua enso no kra wo wanem ho no wa poison so no Congo na poison suo no a wonum ensuo no kura wa na mu a ebeboa na mana honhono ana waye kese abetu nkosua pai no ti wonum ensuo no kura bonsetim na wawu ontimi ntu kosua ena wadware akwa na wasweme akọ wawudie nim na akọ nanti moja nim akọ nipadua nim afa adwene nim ni ntini nim na akọfa sa wa ha we nyina ede abrew nipa bebre wo se ateka because of infections it's now so ta to asintiri sisi ya wo ya na to asintiri nyina twu hwimhwimhwim ta ko nante kakra bi a na wabre enti Congo ne die anti bi me say 1 man 2000 ai 1 man 2000 wo bo adwuma pa wo kutia ya namu infections no na ye nipadua no ye wedie no nso a ebia asaye ana problem aba ho no na ekon etia no da bia me ka say me se ka me yobi a me kala ne da kanka me pe pa bonse fe na mo baby eti me baketwa or dark skin da bia me 24 sewe wunyina enya wadwen so obesere nkwa be kokko da o kala we be ni je ho ma me akra me nyanka me pe if you said the moment a wodi bibi kwa akosa o kala no se wo kwa akobere wedie no sister asamato beginning no be ya o se eya ofe eya ofe na lidiw na de wo kọ obehu ana afi na so be ni stretch marks na sell na so be ni stretch marks na sell eni ma fitan bi tototo ye video eno sa ye se ye kro eno nku na de ba ni nyina Congo ointment eyi ni nyina efre ho eti obia wanya stretch marks obia na so be ha obia no fa Congo ointment no fa srasra na enyini mfiri ho me de bia me kasa ade no wakwa akwa bibia ma asai mensa nko wanim se wo pesa ade no ebiem ne foforo bia ni ho bibi foforo ho no man ka kwa nke de ma we ne bese wo ne de ama wo ye ni mo posa bese wo ene de ama eti brafom ne be fa product a eye natural fa ku de abese wo widie no yi ni free ho no na wo wi a wape enku a eye natural wo de asra wo so beto aso asra Congo no a na wato aso asra Congo no nti ne de ne kase aba no bisa anti bi nkofo bebre say aya stretch marks aya na sister bi say wo say ade bi be to na ha say enku a wo de asa to na ha sa say ye o say ye yellow say ye tuntum o say kokko mikra minimo ma kosa enko mu Congo ointment no me de sra so say 2 days was it anti bi was it 2 days na de na firi ho eti ama o de Congo ointment no esra I don't know dia ye ninku eti wo mo a o ma request say Congo no o ma use am age wo mo nti o mo penikase o mo de be ye nku ni ti na di 80 grams na ye dey aba no ti wo bia pesa osra Congo bia wo mo dia na esra bi e na afa di otosu bi pompo na aba wate bi fata so
na pɔmpɔ no ɛnwete mfiri hɔ ɛyɛ nsa na egu atibi dafa sra so na nsa no ɛmfiri hɔ yɛ number sɛ 0249 01 71 0249 01 71 ɛna 0204 61 mese Congo no yɛnya bi nto fie na yɛmfa mmɔ yɛ ho ban yɛne abusua no nyinaa ade a ɛhyiehwie gu so a akorɛ ɛni aduru doctors amaya te aseɛ sɛ akorɛ no ɛni aduru yɛntumi nyɛ operation ɛntwa ɛmfiri wo widiem ɛnyɛ possible ɛna wode aduro bɛsrɛsra so a wobɛhu sɛ na ani no akɔbra yi sɛ kɔɔ asɛ twɛntwɛm na afei koraa de ayɛ nwɔnwɔnae mmɔɔ ɛti adeɛ na wɔse yɛbɛyɛ yɛn prevent akorɛ nti wonya Congo ointment asi fie a sɛ adeɛ a ɛhyɛ bi ne bɛhwie agu obi so a woti bia na wode asra so ɛne ano ɛnyɛ sɛ ointment na ano ɔhye o pra na wɔpra nso hyɛ na aworɔ wɔ wode sra so a ɛbɛhyew ɛbɛbɔ bɛɛ 5 minutes wɔn sɛ na adwo asa ana sese de ye kono Congo ointment ye adwuma bebre ebiom esan so eye obi a ohye soso no wobra na ohye mpapoa no wobra na pampan e won na fa Congo ointment ne srasra ene wo mo ye adwuma mining site no nyina tu Congo so wo mo se wo mo kono mbanom de Congo ne sra eboa wo mo obi se na me kofo mo ntimensa no nyina kurikuri be de Congo asra amene mensa ho aye fefefe eti Congo ne de obi a entobi na wonfa entu ne fie bibia besi bia no de Congo sra so a na aye kamade ma na Congo no yusu so a na say pimples wo say pompo ewi a enya dark spots bia awo wanim etoso fine your number ne 0249 01 71 0249
na obi aba meka se me nana bi so onam ne baabi on nam fo nem se yɛkɔkye wɔ mo fra nkɔfo bi ba me tete mu no na so wɔn yɛ nam fo ne so onam ne baabi even though saa deɛ na wanyɛ bi ba ne nam fo ne wɔn ɛsɛ dɛ ma ba center yɛsɛ me nkɔ nam se me nkɔ because because dia asɛm meka okɔka me na wakɔ yɛ it's an indictment on me. It's true. Nti no meti baabi ma no prɛ na mako gyina me pakyɛw ɛkyɛw pa me na apa wakɔ yɛ adeɛ wi tie ne on kokra okay nti no it comes with saa anima no nyinaa and you realize sɛ ɔno nya hu sɛ wote sɛ deɛ ɔno yɛ dɛn ɔteɛ no a then ɔno ɛfa nsɛn biribia ɛyɛ cool for him ɔhɛ ɛmaa deɛ na mo kasa ade na ɛmaa no ntumi mfa namfo sɛ mɛma ayɔnko sɛ mɛma deɛ no ɛmaa ngye no bi wɔ hɔ okay but you realize sɛ hwɛ obi ndɛfo nkɔ obi aware sɛ no obi family issues mu sɛ ɛmaa no bɛtumi agorakyɛ sɛ ɛmaa ɔmo tumi agorakyɛ no yɛwɔ level sɛ to some extent you can't go beyond ɔno nso can't go beyond okay obi a obi bi ofi sɛ wei deɛ ɛyɛ mea me responsibility I have to keep it or maintain it. It is any person who say, "Oh, you're labra," he will go at all length to help you, and you realize that, "Sir, mwana ebano, it always as a educo him." Minim so can. It is I am going near young family when many bio. There be young fubia bibia. I say, "Oh, call as well as can anymore." Nicoya. Okay, sorry, a day. Which can be anymore. Nicoya. And I might tell you, you have a ball for it. Bobo shit about for it, but can you do a so them what? Banity, I don't care so when you can quay. Naja, you paid it, be a hand, no more hot to me. Now, as well as getting with the over bread, papa. So, Entino, I uncle Fano, a tipen. I cried to me for penny young one, I penny to me for crying uncle. Now, let me explain something. Maybe show me why I will be able to catch you. And even Bepimne, many metipens for Niagoda. Oma who say more son, your base you a friend and St. Times when now. We be a champion. You won't champion because you got him 20 years. Hey, because secondary school, sir. A club to be penny a diacro. Oh, because in a penny be a city, young Ponzi born. We shall go and win. The way she carrying home, the way she and near man. Yeah, to me access company for yes. And when he gets that, he has the sense of responsibility. Say, let me maintain a friends and relationship with. On for Niagro, every day only be Diagro. Okay. And the young one to me, I down for to me for home torso. Now, one thing you wouldn't need on your honest. Nah, wouldn't mean margin to mean coffee is. And as I emphasize be anything to, but yes, you will be a down for be. A bear DB, we can know what I say. I didn't, I go find one a woman them because he realized, acquire baby auto from some man Payana. May I channel me do a meeting call no one, I meet him. Yes. So there should be a compelling parent say. It was a time we maintain and a win-win situation. Win-win situation. Ofa, you be call commercial break and chebia ye ba. You be ma any house panel members na be kaka krabia to so na ya fa ye college. No na. Ma me bisa sa same way. Time na ye intro no. Me nua birthday na sem be example. Say wa warrior na uma wadanfo access bebre e wo ofia na oyonko access bebre wo ofia. Wan hwe ye timide obegye no bema e was sa wonyonko bema ye wo yira downfo and then the other way round e was sa oba warefo won so wadanfo eye wukuna downfo ana ne yonko ana wow yes or no okay but there are two types of family we are on betima relate I be able to see there's a certain level of respect and trust okay and bibi was say you see nipa woni du baabi na asema eye niwu enye waniwu asema e fere enye o fere na wa brabo na asai
ɛne yɛwɔ nipa no bi hɔ a by wɔn abrengen no ade bi wɔ hɔ a te sɛ ohun adeɛ ɛbɛ company sɛ ɔnkɔ yɛ de sɛ n'adamfo a ɔne ne kɔ ba n'adamfo a wɔn adi agorɔ ɛyɛ abɛyɛ sɛ nua otimi kɔ sɛ mɛkɔ sɛ ne yere pɛ anaa mɛkɔ gya me ho ama ne kunu no there is some kind of respect bi hɔ so ɔna mekyɛ no nti no ebi deɛ ebɛtumi ayɛ dɛn ayɛ sɛ abɛn ne kwan no wo bɛkɔ mu no wɔn wɔ limit okay nipa no mmienu no biribi si a wei deɛ wei hu anya hwɛ ba wei deɛ ho sɛ bɛdi wɔn afe koraa na wɔne ne yere wɔn bɛsiesie asɛm na ɛhyɛ wɔn aho wokɔ fie sɛ wɔn hwɛ a wɔbɛka sɛ biribi ansi nti no matter how deep a mo ayɔnkofa ne city no ɛwɔ sɛ limit bi ɛba baabi yɛ sɛ mo mmienu no me ne me yere ɛna wo so no ɛfa yɛn sɛ wokunu mo kɔ no mo values no ɛnyɛ the same you have only managed to adapt and improve na etima kama bo mo sɛ mo yɛ nipa baako a mo yɛ dɛn mote to you realize sɛ edu baabi a mo obi anya na core values okay me ne me yere ɛnti no edu baabi a na obi deɛ ɛkɔ infringe upon baako deɛ a ne ɛwɔ sɛ de break bi ba obi an go beyond that line no okay that's papa 3p garlic mixture or say eboa ebusi immune system no se be ya yarewa bebre entai embesra wo oba ubu nsa na wote ya bebre emma yie so krampo na de ohia eye 3p garlic mixture ojunso na wote ya wefu aye kese abroso a de ohia eye 3p garlic mixture pebi na enom na ebeboa piwak natural ene de 3p garlic mixture aba dwamanso frepiwak ewo 0248928824 0248928824 ɔsi yɛn kan kyerɛw sɛ 3p garlic mixture ɛwɔ toa ɛbɔ mu ɛtoa no ho ɛyɛ kɔkɔɔ ɛna garlic na ɛda toa no ho no ɛnso ɛyɛ kɔkɔɔ nti hyɛ ne nso na wɔkɔ dwama nso a obi amfa bibi foforɔ amfa ama sɛ ɛno ɛne 3p garlic mixture ɛna afei nso Currency Ventures ɛsi yɛn kan kyerɛw sɛ ɔde Zahara nnupa no ɔde aba dwaman so Zahara deɛ titi wo bia mema sɛm nkɔ yie honam yɛ wo ya untimi nya hwee awie ne nyinaa deɛ ohia ɛyɛ Zahara nupa na Currency Ventures ade aba dwaman so no Hindi Herbal okɔ a obenye bi ɛna Zahara ahoyaw edro ne nyinaa so kɔ dwaman so a ne nyinaa obenye bi atɔ ama wo ho atɔ frɛ wo mo ɛwɔ 0246348334 0246348334 God's Way Funeral Home ɔsi bibi bia ɛfa wɔ yie ho no fa bɛdan wɔ Kumasi ha ne Ghana ha deɛ sese deɛ wo pɛ yi a yɛyɛ ma ne nimonyam hyɛbɛm ɛfɛ ne nso boɔ no wɔ fam deɛ a ɛyɛ God's Way Funeral Home na ɛna ɛyɛ fundaka ɔpa abrokyire deɛ ɔpɛ Ghana deɛ a wobɛnya bi ɛwɔ hɔ decoration ɛwɔ yie n'ase ɛna afei nso emu nankasa nso a yɛde ne bɛto mpam no so ne nyinaa ɔmo yɛ saa decoration no wreath ahodoɔ a wopɛ bi a ɔmbɛyɛ de amount picture and video services ne nyinaa God's Way Funeral Home ɛyɛ bi ɔwɔ Paul Beres yɛka Paul Beres na yɛ wade huhuhu bi ɛyɛ obia ɛmɛɛma na ayɛ ɔmo de emu no sisi ɔmo abɛtiri no na ɔmo ebi mu de tu amika ebi mu de sa ebi mu de nante sɛnea wosi pɛ ne biara no God's Way Funeral Home ɔne ne Paul Beres ne bɛkasa na ɔmo ayɛ ɛde amount ɔyɛ catering service ne sɛ nnuane a ɛbɛsɛbi wɔ yie n'ase ne nyinaa God's Way Funeral Home sɛ bra ɔbɛboa ama wɔyie no ayɛ fɛ nanso ɛboɔ no ɛwɔ fam ɔwɔ Kumasi asafo ɔne kokobo dan dada no ɛna ɛdi nhwɛ ne mu uduru hɔ nom a wɔsɛ wɔhwehwɛ uncle ato anaasɛ frɛ no ɛwɔ 0243737457 ɛna 0266194678 yɛkae mo sɛ Akoma fufu party no ɛbɛba so Akoma fufu party wei ene de etoso nan a ye de ebrem ya ye ne baako miensa afi de etoso 9th August ye memenda ena ye de fufu party no ye de ebrem e wo Kumasi asoka he ya municipal assembly nani mu ho na ena wo behu se ye di fufu no de ohia ne wapoto sanka na wo de ba no na wo baba be di fufu no bebre na yankofo boa yen eme de event ye de ebrem nti afi nso ye to nsa afrem a betimi aboa yen wo nam ahodo ni nyina papa na ona gina ho no yare ye o ti fufu na na o se me baba be di fufu ni bi oye odiwie no se doctor say na ye fufu na na o se me di na me ho to me odiwie wanko hospital hobium enti edru ho a ye to nsa afrem nyina mombra na ye to nsa ndidi ebeye de ebeye fe na obetimi aboa ye nam ahodo nyina bi na ntwie aponche
odwan, tilapia, red fish, cassava fish, adwene, banchi, bɔɔdeɛ, ntos, moko, jene, ntini, bibi bia yɛde yɛ nkwan na ɛyɛ fɛ bia no yɛhia bi fa brɛ yɛ ne fa so bɛsɔ yɛasene frɛ yɛ number 0209 119090 0209 119090 ɛyɛ free bra na ɛbɛdi bi nti aboafoɔ mo nso yɛ mu na yɛn nso yɛnyɛ event yɛma yɛadɔfo ne yɛntiefoɔ ɔmo abɛsɔ yɛasene saa berɛ yi a ɛyɛ grow fine herbal tonic cause it makes you grow fine tobi nenom na ɛbɛboa wo ɛna naira math mobile restaurant naira math mobile restaurant ɔno ne deɛ no ɛnyɛ stationary restaurant waka sɛ meba asuka TV3 hɔ anaasɛ meba Akoma FM na wakɔ akɔdidi daa bi ɔno deɛ ne yɛ mobile restaurant nti ɔkyerɛ sɛ wɔde nam o frɛ wɔ mo na ɔmbɛma wɔ aduane adi social event bia woyɛ bia nso ka kyerɛ ɔmo deɛ ɔmo van de ba bɛsi hɔ na ɔmo sɛbe wadɔfo na ɔmo ba bɛgya ɔno 0555 981716 0555 981716 frɛ ɔmo na ɔmo mfa aduane no ɛmbra beebi a wowɔ no brings the food to your doorstep. Midimafo Herbal Clinic, Dr. Time da so. O Kumasi ebu akwa agugu hɔ na government school ni nkyɛn hɔ na ɔno nso ɛboa yɛn bi ɛna yɛde Akoma fufu party 4th edition no yɛde ɛbrɛ mu. Yɛsɛ wopɛ sɛ wosɔ yɛ asene a yɛ number no ɛyɛ 0209 119090. Member boa yɛn na yɛn feedi asanteman yɛn mo mu fufuo ɛni 0243 114497 03224 98035 yɛtwa yɛn ho yɛ ba na wɔn nso wafrɛ na yɛatoa yɛn nkɔmmɔ no ɛso yɛba sese yɛ patwɛn yɛwɔ asante kasa mmienu bi adamfoɔ ɛna yɔnko okay sese mu deɛ ɛne ɛka ho asɛm adamfoɔ ana ɛne wɔfa me koraa menim yɔnko na menim adamfoɔ deɛ menim ane sɛ adamfoɔ nti sɛ ne kyerɛkyerɛmu wɔ hɔ deɛ a yɛka yɔnko a wɔyɛ hwan ɛna adamfoɔ so yɛ hwan ɔhu sɛ woka adamfoɔ a megyedi yɛ sɛ yɛ asante kasa mmienu ɛne yɛka bom na mmaayɛ yi baako ka sɛ obi ɔnu ne ho da ɔmutumi ko asɛ ɔmo nkasa bi ayɛra nti asante kasa mi yɛ sɛ wei ɔyɛ me damfoɔ okay damfoɔ menye ne bɛnante okay nti wohu saa nkurɔfoɔ no a obiara bɛtumi neglect saa nipa no there is one person bi a owuo mu nkwa mu ɛniguaseɛ mu ɛniwuo mu deɛ bɛto saa nipa no biara no baako nya baako ɛna yɛ me damfoɔ ɛsɛ wɔ sɛ wei wabɔ dam ɔyɛ damfoɔ so menye ne bɛnante wei yɛ me damfoɔ okay menim da ɛna wo nso yɛ saa kakasa bi yɛsɛ kumase yɔnko ada ne ɛnka kumase adamfoɔ okay nti yɔnko no so it's like obi a wonim no asɛ wone ne bɔti pɛn obibiaa mu ɔtumi yɛ wei ma wo so tumi yɛ wei ma no ba saa bond no ate sɛ damfoɔ yes ɛni hɔ nti no biribi tumi si a baako nkasa baako ho biom kɔpem sɛ mbɛwuo kumase yɔnko imu baako ɛneɛ wɔfa yɛmfa me damfoɔ no ɛna wopɛ no sɛ ɛno na ɛne yɛ topic ne yɛpɛ sɛ yɛ discuss no friend na wodeɛ ne nka nti yɛmfa kwan ba mene aka damfoɔ asɛ okay wokaa Barbara am sɛ Proverbs 18:24 ɔse deɛ ɔfa yɔnko pii no ɔde sɛe ɔno ano ho yɛfa yɔnko pii na ɔde sɛe ɔno ano ho ba yɔnko bi wɔ hɔ a ɔfa ho kyɛn onua so ɛnti yɛka sɛ wo yɔnko ɛne hwan a ɛna Bible edifine no it is not advisable so bɛnya ayɔnkofoɔ bebrebee okay Bible advice no sɛ deɛ ɔfa yɔnko bebrebee no ɔde sɛ ɔno ano ho but yɔnko bi wɔ hɔ a ɔfam ho kyɛn deɛ bɛn a onua okay enti na sɛ yɛfa yɔnko no a ɛdan na bɛma wo ka sɛ wei deɛ mefa ne sɛ me yɔnko yɔnko comes in about 3 qualities okay sorry all right enti na yɛ adjust wɔfa microphone ama no nti yɛwie yɛtoa so before so before be yɔnko because of Bible advice or the ama no sɛ
fa yonko but wo fa bebrebe a wo de bɛsɛ wa ho so wo nneɛma a wobɛtumi agyina so ka sɛ wei yɛ me yɔnko baako ni no ɛne sɛ one ɛwɔ sɛ wohu sɛ nnipa no ɔyɛ reliable person sɛ yɛ ne yɛyɛ n'adwuada bia kɔpem efiada 1240 kɔpem sɛ no mmiɛnsa bɛbɔ yɛ sɔre yɛ na sportsfoɔ no nso de nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ sports arena ne nyinaa ɔmo de abrɛw na saa abrɛ deɛ wɔfa ka bebree na ma yɛntie ɔba ya brefo kakraa bi ɛwɔ nkɔmmɔ yi ho yɛwie a na other members no so toa so a na afei deɛ callers no mo nso mabɛm ɔba yes auntie bi yo deɛ wɔtie nyinaa kakra ɔde bɛtoa so medase nkɔmmɔ no nyinaa no nkɔwie sɛ ebia na nye ne nyinaa na ɛbɛyɛ condemned sɛ wo no wadamfo hɔ ɛmfa adamfoɔ koraa but obiara ne lifestyle ɔde nam meme ne deɛ mafa biribi ato me tirim sɛ adamfoɔ mpɛme menni lack ɛwɔ adamfoɔ ho eti mestay me corner na mayɛ mmea ama deɛ but ebi nso so deɛ ɛnyɛ saa na tie adamfoɔ bitimi na adamfoɔ bi tu kwan adamfoɔ bitimi ma adamfoɔ bi nya promotion adamfoɔ bitimi adamfoɔ kɔ pie baabi a kyɛ sɛ the rest of that person life no na wakɔ pie baabi yie na ne nyinaa gyina sɛ wobɛnya real adamfoɔ na wo sɛ wonya ne papa sɛ wohwɛ na no obi di agorɔ kɔ panyin bi ka asɛm bi kyerɛ me ɔse adamfoɔ a wobɛfa a n'ani berebere adeɛ twe ho firi no ho ɛyɛ dangerous adamfoɔ a wobɛfa a n'ani berebere adeɛ ɔmpɛ wo kan kɔ even wo ya promote wo biribi mu koraa na sɛ wo kɔ nkan a na ɛyɛ ne yadeɛ ɔnyɛ adamfoɔ eti ani kwan sɛ wo ne saa nipa no ɛyɛ den ɛnam eti adamfoɔ na wo sɛ ohwem na wo sɛ nipa ne wakoma no ɛka ɛkɔ woyɛ bibia na de wa wosi back you wosi praise you woti me encourage you ɛwɔ bibia mu no saa adamfoɔ no ɛna yɛfa na nya adamfoɔ a woni ne kasa wie na ɔtwe ho a na wa pray the third person nhwɛ ade bi okay me de mani nyi ho that microphone o me very dangerous eti me nya bi no metena baby na matena me corner na madwene me ho enumom I feel better say mefa adamfoɔ asabi oyɛ ni berebre anti bi me das papa era PA general secretary me das papa mama me de me wo ade bi aya mehwe ene de me ka sɛ ahohene nti ɛna yɛgya mɔre sɛ yɛ ho bɛkeka yɛ ne bɛnya bibi de adwi yɛ ho nti obi bɛka sɛ na sɛ afen ana sɛ bibi da hɔ a betimi dia yɛ na sɛ baabi anam na fin hɔ a ɛyɛ mɔre kro ya na de ebetiti ho sabre no nti me de mɛka no mɛsi so dua aka sɛ bi adamfo yɛ yɔnko yɛ nti it's up to you nipa ne sɛ obɛhwem no wapɛ de yɛ fa adamfo a obetimi a defend you in your absence yes fa adamfo a obɛbɔ wo din ɛwɔ room a opportunities bebree ebie wɔ hɔ okay fa yɔnko a obetu akɔhwɛ nkwa na ontu nkɔhwɛ ewuo fa yɔnko a unisuo like obe nya shoulder to cry on meaning some what am I say fa yɔnko a odadwen ɛyɛ na ne dadwen usun ɛbɛyɛ ni sun watete ɛbɛyɛ na tete fa yɔnko a sɛ ɛda baako wante wonka obaka say asumasi de ebesi anya normal intense what's the reason obefa phone ebisa wo say na dey memi wo bisa enti na me too phone ne na ma say o say ye ne sa na fa mpai boy dey eka ho fa yonko a oni wo ho konkonsa wo bachi fa yonko a na ni mrade key point yes unya yonko bi say niam amabobo so nyina bia trust me obepa yonko ɛna memfa yɔnko ɛma no ɛmɛ te sɛ bia me no wɔ hɔ yi me no wɔ yɛ yɔnko paa memfa empremfa me enum yɛn sɛ bi mɛsa me wura yɛ mu ɛna na ofana na ɛka na so ana ɔse protect your bank ketewese yes ne dodo wura yes ketewese yes because wadamfo obi so wadamfo obi nso adamfo obi adamfo na momienu no motem ho ase na mo na mu a eye wan hwe na mo trespass ekofa mienu miensa kan wo se o ye pese ye tiretire mu
ochina bi de wo no adamfo ne to na se oyonko brebo no ete na mo ka na enkwa abonten no third party ni ba mu na mudi nkomo ba ko mi yes ene nko beto e ta mo akra na nkeye okay enti mesra mo ntena mo ho ne mase sade na mo tene ketewe se enya dudu owura mo ntena mo ho ne mase na mo mpere se mo de third party yonko e be ba be mo ba snake obegua ayonko ne obegua ayonko be das papa enche bia ye beti pegi so enkana ansa na pegi edie no obebem no Power Specialist Herbal Hospital say yare bia etete won titu pa hepatitis A B and C wahrawa na ye kese fibroid etete koko ni nyina fakọ Power Specialist Herbal Hospital na ontu asie enfama enkran owo kwabenya ACP Road wa osu besi ewo Power Hospital bus stop Kumasi Feya Sebosom Twekwan no so Eduaya Junction Takrade Anaji Estate Ahantaman Rural Bank 0244 544422 and a 0200383831 0555797878 Frɛ omo na oni omo din komo Peggy Auntie B yo adamfo yonko yonko ye if it's a yonko bi wo hono mama oboaw e ma wonya baabi pa esi me yonko de me ba afia munyina munim ai me yonko no me yonko brebo pa na no ene ye ka adamfo so mama adamfo so ye enema na medika ka nyina se nipa usun ye ni sun mama de wo ne bo ne o te se wankasa nia ohun se de wutie bia se wo ye nadamfo nia ofiu se de wutie no sa no so tie unyo obi a oye kromfo ntu nkofa kromfo adamfo unyo obi a urura amanfo nsem edo be kwa amanem ntu nkofa obi a mama odo be kwa amanem ohwesa niam ni nyina mama obete se adamfo ye adamfo amanipa bi adiyie adamfo amanipa bi akwa amanem enti se wo fa yonko a se de wotie no fa yonko a wote se wo menye din na nkofa yonko a oye kekra echina bi beba ne se nya wo kura mama ye bebo wudin abata ne de ho ta adamfo de nyame ni me hu nya pa nemmom ahweyie ene wo se wo ye ye wo yonko bi wo honom a madam Dorothy mi se wo ware na me ka cho mo me ko ya ma because me nim de we ositie eno no so nim de we me sitie enti se me tese obi ka na chi asema na eye me ya because on tesa eya asem na aba enti se nipa no se wo gire mu defend ne ma na e defend a ene kyesa wo ye yonkopa se nipa no so e bia wo ye bia ma wo pen enye se eye bone na wo defend but wo nim se nsema ye kanyina enye nokre se me makoja bia se bitu spue gabra ya ye donation bia ma one brasare makabo madi dabi menti asie because anaju de so unya aleta nana bila monchonto onum we ma ye se bia ni mo but opese pepere ye ne no kreda dinti no umo obi ehu ti se metise obi kaska se mi oba bia anti bi meti ase enti se me fa yonko a me sa na meti me mpa obi ade me de ye me de what ase enti mama adamfo de se na ofa kan adamfo ye nemmom de onfo nko ha mu de onfo nko amanie mu no eno ene ka so ya adamfo pa tu fa adamfo no amu ani ada honum 0243114497 0322498035 0243114497 0322498035 yes sir o fret now ben TV and I say radio am volume no enko form na afen so ba no wa ye ntie se be ya wonua bi nso ebetimi ababa be kebi wafa obi se me madam fo ye me phone madam fo eye social media sa nipa no oye social misfit na say dia to nintina ebi o hase bibia to ntino yes okay na ma am mai ba ko ka se onu a sister na oti wona o si phone na ba ko ka se oni lock onu a but bibia ni we fan lock was as okay lock na say you have to live under the correct knowledge okay sana lock che lock na ya spelling it is live under the correct knowledge. Okay. It is a means anopa you can't some chona bofu me can't some chona pa. Ubu anopa o can't some chona nkwana sum. Okay. And obi o twebe na ntimu ye mere. You only need to live and say ade me kopeno.
ɛkwan bɛ na menam so a mekɔ a nnipa no nka nkyɛm sɛ no. All right. Okay. Hello, good afternoon. Afternoon. You. Pacho di baby ao kasefi. Kasefi takra ni pacho yete o. Mbocho one topic na mpana makakaka. Na ayankunu. Hello. Hello. Pacho kasamite why? Eh. Ayankunu na samne ano oya sam papa. Mala baye nkofo baye basebi. Hello. Oh, be ma me takra ni pacho kasamite o. 0243 114497 0322498035. Me macho ofra yesi ma u TV volume no enko form. Esa na mo hwe mo ho wo TV no eso. Good afternoon. Afternoon. Nsamampo. Pacho afternoon. Afternoon o. Pacho yetie o. Mesu adum de nyame ase mo nya obi aho ye de. Nyame adum ye nyina ye ho ye pa wo so e. Me pacho nkonfo mu tie na afere maba. Akwa aba. Ndase. Na, yonko de o so ma ne ka yo yonko. Ade wo. And yes, and then yonko ana ma ye hu patrim. O so ma dan for ka se. Oni ku ana na dan for to mu TV. Ana so le tama so okwa na ma ji ane. O sori ya. Yonko apele no abata ni kuri ni avivi. Hey! Yes, yeah, ma, ya mi se le bi mu tete se. Be gu so tie de bia. Enya point ya ho to ya ja. Ya mi se mu tete se ya. Yeda se papa. Good afternoon. Hello. Yes, good afternoon. Udi baby ao kasefi. Afternoon. With the first two aka me denji. Yo kasa yetie o. O hwe TV na ma TV volume na enko from pacho. Hello. Hello. Me pacho udi baby ao kasefi. Mbaje friend Mary Sam. Mbaje first we do kwa otitiwe. Hello. It's you. Me so adamfo no dia ma fobi. Na menene ti say onia onyini ye menini chen me boa no. Ewo na wo menini bibia kire no da ne hu kire me na so me na nsan me so menini enkasa bio no no so e. Adamfo no ye bibi che na say woni ne nkasa biem. Ani. Ti ena wo fa kan ye no say ade no ye bibi che wa na wo hwe na mboa odi ana wa ma boundaries abem. Why? Ani. Good afternoon. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Yo, udi baby ao kasefi. Pacho, mitini ye osofu calling da sunyane adintia. Papa sofu pacho kasa yetie o. Yo, eda yan ko na se name program amoye de moye. Adamfo bi ye bad. Adamfo bi ye bad. That is sani enfance awade aye wale. Utin ko hu oba bi se ebi oba no mewale no. Obeboa no ayade bi aye de last meeting no de wati ko ye den e ba form. They say na oba bi so adamfo bi so a. Obeboa no obeka wati asen ye den poto. Di adamfo a osuro nyankopɔ ne se ne ma me ye de kan se mfam pai bon ye den kan osuro gese no e de ne se ne yonko ire pa obeye den obefa no yonko ire pa me wadamfo bi wo ha me nua ne efiri nkura bere mu adi agura ye fere ne Yesu o wade ntia de me yemfon so a o ka kire nse me na ye den enye di ne oba ne se ne meto ne na ye den eyi a ye tindi ye ho agura bi yi ma ye ho a ntino adamfo bi ye bi sunye den enye ndi sa na wade we ye da se papa Adamfo bi ye ebi so enye. Good afternoon. Ono so entimi engina so. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello. Me pacho utie o low TV volume no me pacho. No. That's it. Me pacho afedi e kasa.
Mbacho anti bi program na mpese mbas kakra. Anti bia na one ne kase pacho kasa. Yo anti bi me da se pa. Ene program awaye. I am try am senkan ene nende. Me sa kan we. Me da se pa na anti bi. Ye we asemi. We akwala dia. Ube fa yonko. Na abra me ya 50 years. Ede ko no. Me say yonko emboa. Enti me sisi a me tie me yonko pa we asemi ene yankopon. Me yankopon kwa na me yonko no na me hia asem bia me de tu nanim. Esan se nipa oba ka utema asem be kire no no enye den ebe kwa kopie baabi. Yeah, that's it. Good afternoon. Yo, Pacho di baby au kasefi. Pacho mau TV na radio volume ninko from why kasa. Good afternoon. Hello, good afternoon. Good afternoon. Hello. Hello. Yes, madam. Ma TV and our radio volume nenko from. Me pacho yeti o. Come on, boy. Ne mami o wo fie. Ne mami wo fie. Good afternoon. Good afternoon. Yo, pacho di baby au kasefi. Pacho FM na najiba pempe. Yo, na najiba pempe pacho yeti o. Kasefi singane yanfo. Nana pacho yeti o. Pacho yamisha mo pa o bien kuma wole modofo na chief udi. Mpanyifo mo hwehwe o papa no yo fa no ne ma mo hwehwe se be wenyansafo pa. Ikinu from ashashie ne be sabu pensui. Ikwe mama mi angasa na mo hu se iwiase so otuo na se utimi utia bibi fi pa benche a utimi nyanya nsara twiase. All right. Yeah, that's Papa. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, madam. Yo, udi baby au kasefi. Because I free Accra Medianchi. Okay. Madam Bacho, and then my friend Sacramento de Pa. Dear Madam Locasa, a chain, my pandecas and the Pa. I down 4 of the cell for Biano, only pan, the cable sound was out to say. Because I can't say, we say, moi, or Mataka, and to boom. If you only pan, Madam Fana or fan, almost the same. 77, look, I say, me near down 4, my but you won't my reputation when my you will go for the bread, no woman, but you call sorry, no one for sorry. After church, no way. Saturdays, what I fuck about after 4 Monday to Friday, the Benjamin after Juma upon what you read. Me not down for beer and sorry and me calling chain. And the yes, and a planning. Only now, this shall I form a can and say, hey, what the ancient into the that means Adam. Kadam fona wo fa no bisa wo so banka sanka sa wo nipa e na say e na wa fa ho Adam for ye da se pa last caller. Good afternoon. Good afternoon. Yo pacho udi baby a kasafi mo pacho ni edna ni mo kasafi edna mo fa manefo e kasafi na oh medrum pacho na boko pacho na na ba bia no ho pacho yete o pacho anti bi program no way o fine papa I'm sure one day to me who's the Gamadi Baba. When you do ever ban, my young queen be a while, no year. Mama, we going free there. Yes, so when Timuwa, you're the phone young queen. So when Timu over phone and continue young queen, you son and a shameless in the day. Then you call about warm, and I young qua, I'll best say my bravo. Why you going to me? Only you you about what the beard. Yeah, that's papa, payan to me and far color beer bium. Filippo, Quabre Casemu, or say, or Cheyenne, papa,
na wokyia wo so onamfofoɔ yi ne wabusuafoɔ yi na ɛna engineer Shamaba wo so wohwɛ yɛn ɛwɔ Takoradi yɛda mo nyinaa ma se sɛ mo hwɛ yɛn wɔfa PV Jantoa ɛbɛbɔ nsɛm no nyinaa tɔfa ɛde ama yɛn sema baako bi ntam na yɛasɔre ma sportsfoɔ no aba wɔfa Pacho bɔne tɔfa ma yɛn a yɛde fon sa yɛyɛ namfofoɔ no. No, you see, nipa ni hɔ a yɛwɔ in isolation. Okay. You can't succeed in isolation. Ade abɛyɛ bia wo sɛ nipa bi ka ho a wotumi yɛ dɛn wotumi yɛ. Okay. So sɛ ɛnɛ mmerɛ atwam na woahu na start a friend sɛ keka nneɛma hyɛ ne mu na hwɛ nipa a wobɛtumi wɔ mo afa yɔnko a wobɛtumi atu anammɔn a ɛbɛboa wo na wɔn nso nya aso mfa so. Okay. Kɔsɛ wɔ sɛ yɛ reciprocal. Ɛyɛ na ɛden si sɛ saa nneɛma yɛ akyekyere mu sɛ ɛwɔ hɔ a it will be very difficult sɛ oyɔnko bi na ɔpɛ sɛ ɔtwe wase yes nipa bi suban ɛte saa but wɔn ni da hɔ a you will know especially nipa bi a wɔn ba yɛn nkyɛn wɔyɛ adeɛ bi wɔde n'ahoɔden ne bi biara ɛboa wo sɛ adeɛ no bɛyɛ yie sometimes in your quiet time na make time our portion time na fa sɛ Beatrice na ne last a wɔde egu so asɛ adeɛ wɔpɛ sɛ ɛyɛ yie no ne interest anything. Okay. Try and find out some of these. And that's how you can be easily be deceived. Say, we will go on my dear no or person or say no. And so I saw wow. But on person be say one person one I send to him. What na who didn't be yet I didn't know you be was saying. When you can baby or pressure I didn't say. Sebaya will be arguing concert one or head in. Was say no. So at least find out why nipa you gonna come some in be diagram question after a day. Okay. And nonsense you never be time should be caution. Yes, almost afraid be a destiny helper. Maybe you need to be beside us. Okay. Obi or will be called in a boat, Obi, I'll bet to my boy, office only in a boat depending where your competitor. Ne better ye. No faster back will hear fellow chairman key. Also, or your programming. You know, be unfair to know for. Yeah, that's it. Be anywhere I catch it. I catch yo. Happy birthday, some coming. I know me and sorry. Na ebusia penny embeje na konya enkoma Mama Vivian Adomache oye ministerial trainee ewo Ramsia Training Center Abetifi. Wey every 2024 year group ni nyina titu ye head of station Mr. Ransford Nana Osei Asari Ose mama nyame ensha papa na oma engosra no a eradidi hwegu so no enye kese bebre double de toso mienu enkoma Mr. Mark Asumeni Wiafe oye general manager ECG Ashanti East Region when so every one kasa wo secretary Emilia Amofa Amwa Emilia Amwa o secretary Emilia Amwa and osi manager happy birthday to you nyame onhra na onye okese ena afensu we dey congratulatory message enko Emma Reverend Father Michael Kwame Owusu meminda ye twam ya ena Kumasi Catholic Archdiocese asofo ye share wo no wonso ye share ubi enti St Michael's Parish fo nyina se father nyame on shouting congratulations na afin so mu amubeja ye nyina na oye ne first mass it was in Michael Catholic Church Apache no asida ena ye de mamu Loretta Opon we every wunua ba Ernestina Opon Loretta happy birthday to you nyame on show na onye okese pa menua kitwa Loretta Opon we every sister penny Ernestina Opon news editor ewo Kesben Media happy birthday. And then Mercy Jebuwa Ajiman we so every Ernestina Opon krona ho or say happy birthday to you Mercy nyame onshaw na onyo kese. And then the final one enkoma Nana Kwame Ajiman we a fashion designer ewo buo ho we every wadanfo na unia bema opoku justice nyame ensha mu amudima wodane nyina production team members Nana Bila Kantanka Spartus Kojo Sakode Emmanuel Owusu Little Emmanuel Kwame Vadi Beluchi Nana Yao Ote Eranka Ote Peginka Ote Obaya Brefo Enka Midin Edi Beatrice Piogabra obetimi afrɛ me anti bi sorry na sports for no agye omakonya me yadu match nanso ye de adesua pa ehunhia esan de bebrem ye da mu nyina amase